Sompa ASEM MPE NIPA ebraso say ne ya bedwafo etrase na wo manfo sema wode abedan yen asisema pomente me ho ase ye doso ne ya pane poma sibire na ye de ma wo mo na asumdue ekoso ewo ya fiafiem asumdue koso ewo asantemam asumdue koso ewo Ghana mem we ene ASEM MPE NIPA ye botaye na wo kwabrafo ne mfafo echade wo fasre emimfu a ne katakrachi etwade woni hodie akwasi pitia wodi obidie no obi so eni ne de ASEM MPE NIPA yaba so na yaba ne vim hey asembesi ene asem wada prosono anoden papa na me kantra wo se ene asem wada prosono anoden papa ye betu no sra ene abasa na ene asem no kachire obi na obi so enkanchire obi se sompa ASEM MPE NIPA no sompa ASEM MPE NIPA no Tara One Media Company ASEM MPE NIPA no yana yama ya homene so dia santeman agina tum dia Ghana man agina tum dia wiase nyina agya tum se wei ani ASEM MPE NIPA no ya na yama ya homene so ene anwumere na no so ambapa osima edu emienu bronya bosom ye toso ensia no ne da etoso enso enene 7 June 2023 Krupo Kedia Pabasa Yadom wakutwa nsuo ne nanka nsuo wono ene boss adawe eno ntino efre no pa ebesi sabrei se wo ho ama asemo a se wo ho ama asemo a fasedama no efri se wono ene boy yen ena wonim ede wo ye ensoso no ASEM MPE NIPA yatrase wo mura samu abetene nka ewo dwumadie we so saa ena odifo pokwabra David ono so aginadwa ohne yire maame yaboa akua ensuama bronya woya abrewatia wono so obetene nka bema wusu kantankaka chief executive producer ma dwumadie we na dawroma ena wasise dwumadie ya ena yedi bi eba ne yedi abedown ewo wo radio so enu TV so ebono nwotwe pepepepe Sompa TV amanfo no so etwa yen ewo ho nyasem ketwa kra na mebonkum hene ena anwumere eye otafrija na ya mensa brampa ono ene chichi fidie no fruma osan eye producer wo production room anyasem ketwa kra wo bane ani abre wo production room wa ho na hu ASEM MPE NIPA ya ma ya me so ekoba jase sempre mu bema wono so ebo dwumadie we achi dom nyasem ketwa kra na banso ni dese no kwaku yeboa wono so eka producers na wukọ MC amrantie we wada Roma and social media handles Facebook and YouTube no waboa yen ema ye baso subscribe na share na afoforo hwe bi na wontie bi emfa free ho eno ti se wukọ Facebook na Sompa 93.1 Sompa TV Ghana na wo subscribe na wa share na afoforo so atie bi ede free ho na wukọ abogafo ade YouTube no a abogafo ade YouTube no eno so Sompa TV eho ena ubehu ASEM MPE NIPA ene ya setena yatena ene asemo yede ebeda wiase afa na nyina no emnante we adaroma Buffalo Soldier wo MC Aosa ena Dr. Selasin Kansa ima nanaya wo nyina ebo ASEM MPE NIPA chidom enya asem ketwa kra Dr. Selasin Kansa enso ho sa ena edru babia koba jensem primo wotwa TV na wode ye ba Facebook no so wo badwuma papa kofro bofo pa bema esuketu am yipebre na asa ya aboagye fosuo ne ti fosuo meti adwam na me de ASEM MPE NIPA eko bose asase so wompewei na de na ope who say man no day Monday papa ene asembesi enya asem ketu akra producers na wasi ataga ne che no na said ye che no usua hye bema usu kantankanka usua mrante hene said ye ose ede eche na hye no sese no competition no me hu se obetumi ne ka akira ko na se oni ka akiri no why na adwene se obehye che no ne ka akiri na ese no omo eboso nya asem ketu na ene amanfo odipo epo ho nkomo epo hono epo no binum se timi bobo se nipa na enwoma ewo pumu no nya asem ketu enwoma ewo pumu no enya asem ketu akra omna samon pum te sei ya jo ofo so be ma me ho odin se mfensi pa no
What the papa. What they said here? Fancy pan. Fancy pan no ya unya na you. Madam say me ho dey say fancy pan. Ayo. Na me sa tia po say fancy kwan. Okay. What they say fancy pan no. Na me sa tia po say fancy kwan. Ayo. Yeah. Okay. Ya o kan no. Ya me kan. Po kwa bana. Bua na ho te sei. Na nyame adom. Na me gazo ho de za makom kwai. Nyesa so de onu sa sa. Ayo. Na nyame na ye madom me ko mi sane fo mo no. Se ma mata dan a. Aka mo na sa mo bo me hwe e fom ko. Me hu hwe mu e to pim me Jesus. Me tell down. Ayo. Na nyame ye madom. Nyame ma ugina ho. Me gina ho. So de nyame. Me de nyame. Nyesa de aka to fom. Na bra woni bi wada wuruma. Ewiase. Me ni panyina wa bin wo hunhum ne hunem afa enhye da nante kopem bra ye ba SOMPA nam ni katecho be ma de onim no obi ku school enya more professor is onim de katecho be nim ono otibi di mic we kra kriti na ye story. Oh yes. Eti de onim no miminim de mso minim no so onim eti wadawroma vias obi entie yeni ye fie kura dua kura timi kase nipa ho na nyapo me matra poso me hu se putimi sori boni pedin ye program so what ba me se program so obusa asem se wodi wa dawro manya yi ya o kan bibi wodi se se ni mpom te sen enti se sia no pono tini sori kasa bla putimi sori kasa Satamwa Libya for Ghana for nem tuano o muti shabo to keto nem no o putimi sori kasa bon mutimi dane mani pene hwi gum deep sea no ma se apie da bi no wowu mutimi se apie bi wada uruma se nya asase ajo o muti di obi hu no hu ya don't challenge any with that topic. Okay, please. Okay. Abrotia. Oboso bema. Ma mi tie mpom te sei. Nyame adom na. Si putimi sore. Ai, ba se boni pedi se bla what watu mu ne de ye hu bi da bat ma menche mu se de obi ehu no ebi wo ho obi ehu atla ena se wo hu krampo na waten so ehu abakosem da documentaries dodo na so ya de aya na edai e wo fo so be ma o se nsuo mu na ho ewie mutimi boba na utimi hu obi te se Mary utimi hu mfoni bi te se Yesu ma utimi hu mfoni bi te se jata na se bibisa ewo ewie bi wakra se ponko ne ade saa so na po obi a watena nsuo ho pa bia na leg bosom twekola no se da ne bubafu na wo ye no obobo no ye hu saa de ne bibi wakra hwe documentary se aba hu se po no etimi boba na ete se peja ne mu se aso chene ye na etimi peja ne mu na so se wutu kwan akọ Libya na se apo aboba ti se nipa abegina ho na wa body se bia kwabena ye bo na enam so bo wudi nti wo de epo ne mu chaw na wa wu pa de ofo so be ma adai ona wo kasa be poni na wo biso eposo Pokobna we ma ye introduction. Intro me you free mo introduction. Abrotie ti. So be ma. Eti me kama eni party ase se. Baby a wakono se obi na enko ho da wate ho abakosem a ACPC tada. Eti me anya wadwen sa wo nko na wonni mawi ase baby a wakofa no. Na me kasa no baby a wakofa ye no. Bia in fact, and now I make a sound by the Gemino. I won't spare you because when you were talking, I didn't talk. What you say? Aha, say Obi Kasa, no discipline must be held here. Also be Kasaro Kasana mentioned one name. My mention as Simu. Say baby, I was for pain. Say Obi name for who say Obi so swafa one sign I walk off. Okay. And we have documentaries in Tino, and your word you say we are singing no baby, our cononqua on him who him dear. Eti ma men kan sa metegana ha se no ene ewiase nyina ye global. Okay, ene epo na akwafa asem ede aba suobo sompo enwoma ewo pumu no ekina mede enwoma ewo pum nyina beba enwoma ewo pumu no
enya asem ketewa kura ASEM MPE NIPA dwumadie ena sabre utie no so obapa ho sima aduenu ebaako ewo dwumadie wei eso na ye kokoyanimu a afutusem ene ofosu aboagye mene mapamfo ye de ebre wo no ene afutusem no ano de papa enu te ka kire obi na obi so enka kire obi se ofosu aboagye na pamfo wo de afutusem no eba wei ene betretena brabo wei ene bema ene nkoda wo aso aye brache no kropo twedi ampon na mafutusem we so ebema won asakra wo adwene na empo o matiasi tempo so na abrabo enso akokama ede ama wo mu afutusem ene me de brawo no ti asem ene se ebrebi bepa amadufoche ayija ebrebi ebeba dufoche ebeyija wodofo obi beka se na dufoche kura ene dien sebrebi beba na dufoche ayija obi beka se dufoche no kura ene dien wodofo se ye kan dufoche a edua bi etumi ebu etokwayem na esutobre no ensu abono a ene uso nkwa no edua no kura tumi eyasade etete no ena enso etumi abru edua no sadua no ena ye kase eye dufoche biew ensu a etene ana sutade se edua bi sia no na ebu eto ano a esuo no tumi don no ema no eye so eye dufoche asenti efre dufoche no se esanse ensuo no a adondon no eno ena man ye frɛ no dufoche na tetibremu na yekɔ anyina se yeka anyina yekɔ bubuja na yede abeso buchi anim ni atumi de anu aduane adie no empempi se ukoto saadu foche no a SOMPA FM turu baby anu ani ageso anyaja nanso so no turu baby now de so buchi animu a oso a enyeye enuti ename ka tra wo se ebrebi baba madu foche ayejade a me mobi bia atiase se ebre edi adane abribia sa ena ewiase mu no so no se osuo etona ebeduru baby no ope ebesi enuti se osutobre ena dufochie no ho anhia se opesi na awie bo na se awia no ebo dufochie no so mamuwu a eno so etumi hia dabi emepebre no yetumi de esoja enuti ma me papa ene asemu a me kan se ene anyeye amfa amawa yei wochina ebetumi ayeye amawo enei ena adesia enamfom ena enkoa eteponkoso ebeduru baby no enwomam ebetumi asesa epepi ya na metaka no afidie we so se Nyakopon ewo brebi a wodane nensa dane mu nyoma na sa papa we ye na adwene se o hira ne babi a woni obi ani nkonwasie bia o SOMPA FM woni obi ani adwenkyere bia enuti ewiase abrabọ na ye bono se ne na wanya aduane ani a ena udidi ya wa me Nyakopon ye no ehye no wani monyamu a wo kyena aduane bebutumi abuso ewo fie se ye kwotwro ni mu a adi kanfo bia wo ba ye
ebi etese Esther, ebi etese Solomon, ebi etese Joseph. Yensha enye asem bia Joseph kura ofemu. Jeremiah so far sa tete sem ni bi. Daniel kodeja tabum. Yenyina ye tie sompa. Shadrach, Meshach and Abednego. Hwe wo chafu nu a wo koto mu. Yemusa se saafo ye yabubo won di nyina no. Abakosemu a eta wo mu di hu no. Yemusa se ebire bi baaye no ansesa na. Wonderful ene asemu a meka cho nyina ne se ebire bi beba du fochie be yeja. Ebire bi beba wo manfo nsemu a wo kafa wo ho no. Ebire bi beba yebeka se a nya adwamamoni no wonie. Ene ene ade adwamamo tagi wo. Ene yese kromfo no won na eba no. Si ade ensa etire wuso ani. Oh, abrantie wei ene keka we hu asem yi na di no won na eba no. Woban he wonwo de nso na no wo ye bonyine o. Ade be na ye ka to so a wadwinim ekyew se ebe kwa akoye nkodada ade ato so. Ensebia ye ka ade to so ade ku animu ase. Ensebia wadwen kyerɛ wo se wo de enka ewiase de ka wo be ye den no. Wodofo enanwumre mafutu semamde ma wo se kan wakoma to yam. Sebre sesafo woni awurade. Nenene nsuo to ana wo hu hia. Epebesi dufochie wo be yeja. Sene ne nsuo to ana yafunu no wonya bi emfa ngoma. Wo wia ebabo dufochie yebetumi adi asoja. Ne dufochie no ana dansuo ni mu no. Yeyi to konkon so no. Ewie bomu no wo suo sa togu so. Enye no ano no o. Enye no ano no. Enti wadwene kire wo se wo haw amane bi ada wo so no se entumi emfi wo so a ene me ka kire wo se wo haw ni amane bia no enkodada bi ada wo so no ebre bi beba ama afumfo ebeko ho efri se due wo wura mu nyina watwitwa akadufoche no nko a ene na wadwene kire wo se uhu hia ema busua enne na waye wadwene se ye abusua hia yam frame etimasa me ho ahoma ka wakoma to yam abusua hia ya no kira adwene kra no yesi we de wanom sa ebi kra na de na wo ka no na komofo aya ka beboa wo wodofo ensa no ntimi nka wo so ebire bi beba wo begyae abusua no betumi de waye bibi amana yeyie. Etie yi dua no afiri suo no mu abato konkon so no abra ewia ebomu no omanfo hu se edua no ho ebehia no epebiri mu no na afumfo ekɔ ho eno ti mafutu se mo amede ma o se emfa ho no de abrabodi wakoduru bia no ebeduru baabi no yebekɔ ho ena enipa ehu ehia mawa wochina bi no obefa nipa ho efiri se ebire bi beba amadufochie ayeja eduru baabi na adwuma no kra ne empese obeye bi eduru baabi ye bowura office bi ane ye ka ho nsem eduru baabi ye po bi amana ya ade agese de oni ho wo fie no gese ye fra no mane beye enso na wote woni etwafa ho na mbra no na enso ye se nei anwumire se saate bia no bim na wo a mafutu sem amede ma se kan wakoma to yam wo bra no nyanson ye nyame pagya wonsa eno ti na abasa no se bra no so
na papa no eyi wo firi futrom na odi wo kosi mo poma so a ewiase nyina bete wonka na brabo no so ebekọ animu ama wo eno ti no se nei ana busua yi utotwene enei na adwuma yema wonya bi enei ana awade no wonya bia kan wakoma to yema na anwumire na ebre bi beba dufochie beyeja se nene suoto ena dufochie hu hia SOMPA FM epebesi ama dufochie hu ahia afomfo eyeme modofo pa OSEI ABOAGYE fosuo nintin fosuo na mde futu semwe ebrew enne anwumire omuna samwa fosuo da se na de Nyankopon so de ama wono ano odin yan chia tifo ne arefo na so da fofra Nyankopon de akyɛn ASEM MPE NIPA wote sa agyenga na enwom na ye ba ko pɛ okumase ha utwu mutan oboa ASEM MPE NIPA sa mrem se nipa bebre ada atomo fidie aso otwu mutan utwu mutan aye SOMPA ASEM MPE NIPA nti ukoba bi watu petitu pepe yenim de ntia kasa ofosuo yanchia na ye tie SOMPA du gas gas oven ke du gas oven okay me nwa me chia obabi awo bia onan che obaba dwumadie so baba nam kwa na kwa me ne kasa na e business asem okay manfo tugu no so pa na obekwa kwa nanim ofosuo ana dwumadie no opebesi amadufo che atima yejade a enne nkura ya bekra de wo keka obi kura nim adufo che she kasa adufo che a obi kura nim ye bekọ ne se adufo che asem bi asante eka ye bia no eye de nipa bi ye ene fa ho asante mpanifo no mu nim de pa o nti se oba fie ne se ya didi ajawa eso dachu benya sikantinese no nchese eso obufu nti ono ma bebre asantefo ye mpanifo di jayen obi bebu sase na adufoche de ne de akoka nipa brabo ye wo adufoche ne ye eje bia memfansi ya ne reject ni nyina wo nwuram te se de na ofosu ochechire mu no na ne nwia so sane abo dansi ni totwene ye no ya na be hu be nya dabi because obia no obesi dan fa block ketwa enhyem untimi fa full block nsi dan wieda nti ebo bi na ya na block bi na apai bi eda ba bi na ya to atwene no wo bon se nipa no wo si dan no oya o so ofo bi na otwetwa ho ana ede wo de ahye na e complete opebesi ma advocate ma yeja ya de ko nipa ya bra bomu a nipa ye penyi yimu especially yekumase ya ahana metinti na me de higher sapa na Ghana ye penyi yimu ya de nyina ko gina se nipa owo bi ene se bi ya gini tum ba on che na o che na no ese na nyako pa che so obi a wo ba wa wo mamu be ye num mamu num no emu be ye nan na emu miensa aye odefo ba ko na o ka na mienu na ka won no o mo nyodefo wo be kom su kwa na o mo na first born anso yemfa na se mo nya hwe but no matimi tene enna ye ka sa asem wo ye de jufoche na igira wa manipa enna wo ye yiyibu awo wo mam ukunu wa wade oba wo ne te chese ba bi e ko ba bia hwofo so edumre bi pa na se ye ko ye fiafie mu a ana wo ko ba bi ti se be court wo ko ba bi ti se be ya himfiefo ni bi na wo ko ni ye di asem ne se ko ba se e sikani eni hiani ni ye di na asem a wa wo gira nche kura na 7 preduasa unko hu sukuru no utimi reading se asem wi na Ghana obitimi ka se sikani timi ka che hiani se wo meme de watu abre wonya judge ampa so be yadwuma but now afoso asem na ode aba no o fa ne se etra but emodu na awe ho so but Nyankopon me ni da so se gifo cheni timi koye ejade a abre opesi dia ampa dufoche mo amako afom no yene na mafom enu ma ne ejamande yenim dufoche dumre bi se akọ na opesi a
ubo se eja nwutimi ya den uko fa no afurofuro na de aguja ne finfin no pamanche satum unya mefe kakra bia ebe so sisia but edu nsu tabra dia masa untimi nsu akwa because u peja kwa na etini nsu sha na Nyankopon ye na de wode atu nipa brabom enne wa o ye sresrefo wo sisri nipa wa wo twetwi nipa wa yi nipa be reject wo ba pani wa yi ne reject especially sa na ne timi am ya awo ya santima mu obi bere na ne ba be ma pani oni bi enti ketwa na tukwa kwa blochira ba ketwa na bobra pani na se bia no ayefa ba no matimi tani o mi nwa ba be ma wona ne tena first na koyie no ye na asesa no Nyankopon betima ye dan asasa no ma mi nwa ba ma oba na wona ne te no ni mpokua bi sabe ne bi ena de do no enne wan kasa ne na wo mamunum ena wo so apasesa enti sabe be wa reject no masa mamen ka asem nkyerɛw Nyankopɔn timi sisa nipa abrabɔ enye nipa na sisa nipa abrabɔ nipa betima sisa nipa abrabɔ nyamen kan wa wo boada ofosuo enti enne topic na ade aba no ena me gije se nipa bi ba rensa wo ho na areho uko efiefie mo ya reject nipa bebre but edumre bia na ya sa kwa se nipa somasi ena Nyankopɔn aye ne sei ampa etasi na minim se sa no manso ntwamu da tenne obi bia wutie fa ne so edifoche ne mo fa ho to awurade so na Nyankopɔn betima sesa abrabɔ medase amen odifo bla ebrebi beba defoche beja eno na nyame ya adoma yeso meme so bia me ka se nipa ba ko mi no bitu etimitie because o hwe ba bia ne ye hye ekurase donku bia se be mpredu asane ye de dokoko de fo bepo suja bi kura na wo kura dem saa na nketia no o se uchinchim jegu won mo a se apra angohye mu a ya na wo akwakohye ne so tie so wa ma me bi di wachi kakra na papa bi di wachi kakra bo afajanto tie so na boni sa uti kiri eye primary anase ebia nanka ba bia na ye hye enne yesu ye boye din bia bibisi a ibodi se bia monfre boa na omre mu no eye mle na adane anase emble na asesa e dia mamme because nanka baby am na na trache pa because baby am na to ne nan ko ne nan e ko on dem ti ko hwe dan mu asatam yekrum dan a sebe na dot dan wo hyemu a awoba wote awonka awuruba wote awurunka na abraboni ni pedia kopim se ne dei woni panya no fa wodi kakra enam Kristo a o hye nipa bi dinti no na wo hye ye din no wo yie firi sam potwire ni mu e de abesi mapoma so SOMPA FM na nipa bi nim so atie bla ne nim se ye betena radio so because edum baby na yewura onya na baby ko ye fe no Jerry John Rollins e bia o kasa bon sene papa kotabi table of retro no television also do mo de battery and then so TV black and white no sorry to mo zo kotabi was say papa o kasa die nya ka me buntu na yi nim say obi nya TV so a ubuntu yeye se ni na ya awam obekofo mo so no wat kontomble no de kosi banche so o say mumla mehwe banche fifi menken ni nyina na se na usra enti Nyankopon da woroma o message awde abaidie yi nyina yemfantu ye hofo yemfanhye ho nkran se de asie ne nipa mu wo efie mantemu bro no so ukuna wale no wira wale no obusu apanyini yayi watutwe no yayi wo ma no gidi wo wurade mu se ebre bibi du a asem besi wonni mu a yenka sanu mari nyiri ebre bibi du a bibesi fie se wonni hono mu a ye be mankrofo na san mo chi akọ eyetam obibia wotam ewo nyamensem ena obibia so wo days ewo nyamensem ena obidie ba no nsia ebia wodie no na no nsia no na amọ na wodie no ye wudin 30 minutes na aba beto so obi so de nonum obia ne die no hyehyɛ ya Yakopon de ma no
bra ye no ne enye trini niu krono ye bobita ben jiranka nyankopon se ne yekuta bible because that time na ne ye bokrono ne nim se ebie bekuta bible ye nim se de ye bokrono ko SOMPA FM minimum obia obefa madamfo no ye kokani enne wati asore e wo boase ye nim obia se bi mpreduasa ye chiri koto prison because of nipa bi o ye ne boni ntino enne oba be pastor enti baby e wo bia no ha ye de wotumo abraboni nkoyo she bless safo no ono ne awurade ebire bi bedu ye be bodi aka asem ofie ne honye be ne wo bu fie ne isi edodi ye ka asem eti nyamele ma awurade na ne she bless safo no onfa no mu mfa nsesaw ne ye modin ka asem ento aso se bia uti boni mu a me de ma ye boni sada bi tam no so a nyame wo sha menemu wo sha toroti mu wo sha gata mu baby wo bia nyame abasa nya pagya kuro odi wo sima promise e mo so ba before anwumle ye futu sem fa wate na shebre safo ori ne awurade lam dase okay abrotia ofo be mama me na wase na ye nchia ye tiefo nyina na nyam se mwakapi na sade edu fochie edu esutobra ye nim se ehu enim fa so fi se nyina ye nim se eja ehu ewo emfaso no eyeja emuawo a opa eye Manchester na se bibisa asomu a ebetimi aso kan tete ne kra de ye na ye de aboba mienu na ye katwi ho na etimi apagya na ye de aso yeja na ofoso be ma esanse du fochie yeja bi a adan suomu a ye mfa nya hwe no ntino e ma mpanyi krampo nam so bu bebi se wotena du fochie so edibo fra wa no fa otofo no e ya de a ye mfa nya hwe na nso se epesi a afe na eho aba mfaso e de ama nipa dasani wei ekire se ye de pa nipa yankasa yete bie mu a enipa di wo ho a ye mfa wonom enye hwe yeta ebu nipa abomfia e wa abra ye nim wonom da chense de ebesi aye obrimpo bia no ya na hyase e ye ketua bi na so no ubehu no ekire no ntina ya na bible ka se ye bompa ye enfama ya tamfo ene wonom a wonom empe ya asem na ye nsire nyinche enfama wonom se be ya wonom behu ye ndache kokroko ya nyankopon ebeye yen na ya danse die di ama wonom amomo krampo no aka nyankopon mani ye e de akire ofo be ma Psalm 118 na ebe ka akire se ebo ya abansifo atoatwe no ebe ye twiasefo titru bi se ye de ba ema afemu a mete ase no mofo so be ma bi a be ma bi hu me nkura abremu a enka o mu me se me ba be ye oba hu a mete ase no mo asese me kasa ye bi a obi hu me anani gimi hu ya nyankopon aye adoma be ma bi nso so aso me mu awade mi enti ema no bebre wo ho a se enti akwada ya no onenam hase no mu afia na de wa ba be ye sei na ese ye mu ni se obetimi aba be ye oba mu abi aba be ye obi a wodi mu abekasa mama nsan ye tie sa na ewi asete ye mfa nko ebusue mu obi wo ho a oka asem a ye mfa nya hwe na agenkyere ensi gina ye bia mu ofoso be ma ni eye afia bohema eto ananam wonse edu Nyankopon fa ne kransie ofoso be ma kwakira adwan kwankwa a wawie university foforo pole foforo a oso ofa me ma me ye nka munye ni se ma me na ofa ne se fa ne brai fasika bra ya mfa na adwenkyere na nkọ ba bia na so enne so mo eye meeting a enko munye ofoso be ma bre kakra wo mu a enka wonom epe we kire se ebre dane ebre di adane enti na ebre bi atwa menche ofoso be ma de afutu sembi eba wo se wash your towel well obolo ba na se wutora wo de pepa ho no yes ni yie ye de kire mu ba ya bra bom se emata ni bi wo ho a wonom ewo ma na wo mo eye enyiyimu ose me ba we se de wo se international school no wo kọ no wapia no sika ene niema hodo bi akwada ni hia no odema no nanso de okosa ato ni de ne bag ba ko polythene bag atete ekura no ye nhwe ntofoforo ma no na ese ya ye ne ho basa saketu
nanso no saa akwadaa no ena ya empempi na no Nyankopɔn ema wonom so ema wonom bɛyɛ adefoɔ ɛboa wonom awofo no enti na ye ka ma na kosi se sika frɛ mogya enam so ntene ne ebusua ayi wototwene won fa wadwenkyerɛ enye hwee ofa dademo ojimre wu nanso no wo fa asinim no esanse oni sikenti ene meka cho se wa wutie ye bia no ebre dane ebre di asesa there is time for everything else enkafo nso ne kan ye and nothing is permanent bibia nso ni wa eka hoda wo ye dan ya ebesesa enti ahokyere bia wo bia wom sesei abonfie bia wote baabi sesi nipa bi ebu wo yemfa wonya hwe ne ayo sentomago fin ya ye de pepa ye shoe ne ade ho no ya yo se rag no anase bia carpet na ya friend is saying ade ya obuna samwa ye de to wa ye tietia so kwa ye dan mu domat no make a cho se bedru brebi no obeye nipa mu obeye wo bia wo kasa na nka nipa pese wan kasa obegina wo mu kurampo mu na obekasa enke nipa pese ka wo no na ko do wo ho se me yonku ni anase nipa we se minim no ono monyafo Kennedy akompre ko Japan ya wo pray Franka Dibre etumi yibi ya ade obeka ne wa ase no mobi wo ho abon se woni wo ye free kakra krampo na no de akogina bebi o se me yonku no bi nso krampo na wonim ne bebi a wo se anu nti okwa abro kire krampo na ya ompese one Ghana fo no dodo na bede ebe nanti because obedi wudin ebe kwa akoka asem bi ani kwan se woka eti meka manasi se bibia ni wa esu Nyankopon eye Psalm 118:17 wo se wo nwu obetena se na waka Nyankopon meniye de akyere ni awo fa mu mpempen no ebe ya dance die se de da ya kan se ansa na gold obeba abonten no eya na efaja mu ansa wanim guase no Nyankopon fa so de aye no nyam hyakese de aba wonti ba bia wo bia sesei wo ti ni suo wo hahai wo tete esa nipa yimu ayi umu esa bonfie bia nipa egu wonti no ye ka cho se kan wakoma to yem ebre be dane ama bre bia eni achi Nyankopon be hye wani monyam ama watamfo nso ehu sa ampa Nyankopon no wo so no tumi ade nyina ye wayi wo de afira mnemu akogina nkonkon so fo so be ma me di si ase enum se dua ye twa so okra no ewo ani da so se ebesa afefe de a obi a wo tie ye nkachi bibia be ye ama ne ma so adane e de ama me da ase no okay enne na anye ye amfa mawa wo china ana dabi ebeye enunti dufochie sena epesia ebetumi ayeja ade bi adana so nkodada no bedane ama ewie upeye wanijim 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello futu papa ye 37 kama pa yabo yaba oyinbo national SOMPA yaba enwana mudi atum de ni trenana mudi atum yaba SOMPA mama aka ya ye ni mani ye ni papa ye ni wo fa okrumu a aka yewu na mami chia ke edu gas and ovi openye kese no man chia na e kan me chop on the chrome fa mami boss video bia onu akitwa me chia na emedane ofosuo yeni ana owo asafo no obeka se de odi abe na eye pa Peter de obi anu mi chia no ofosuo ye na ye president kula odi konya no ama for timika se wo president wo ni bi da okọ na wa ti ahwe emre ni su ye no ene o ti ye na ti sokroka wana betimi aka se ona obia beda ye se de oye bia no pai bote na hu se ene ye bia mi wi gadi se ada no yakupon boa etena e bia me di fufuo na nam guso oposo oni nyame ye eduma piao hello baby afrefre me kasafre Boso yetio Ibacho, it's me the NHS. Yeah, man, no.
the do with here, yeah, one so was the more. They have a plan. And I didn't know 1 year, not a whole year. Some man, I said them and I want to say, we'll travel for my member. It is all family. And then I'm not after in more market to market. It's a book. If I'm the other, and they were Yamia. And so, yeah, okay. Obinim Junku adie betche so. Hello. Yeah. Juma dancing. Maybe I have it. Because of the shot that she ever given about. Yay. I'm not talking about swimming change. I can't gas even a shoes. So I'm about like a few. Okay. Now I'm not going to try to be clear. You know, you're going to try to black job. That's it. I see how to clean the shoe. Now we need it. Just okay. At the floor, I could put them. Yeah, what's that issue? The follow that. The maybe in a KBI interview with the new black man. What you may be in one and that issue. How that be in education at all? As we have been said about the others or them home state. When you are Senegal, pay at Germany. And maybe a kind of story. And you know, question that would be. When you see many people, that's a new part. I said, it must be I say, and then I should prepare to be able to then I know what left up. I will be paying every man. Let's say I'm in them, then I need let us push you. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with the penny pa. A brantia auto collection or just sister. Odi for Azaya. I mean, no. Now go say. SOMPA FM. Aye. Oh, so I just no colibio. Madame, you didn't know, committed a different to Quayo or buy you or party game. Wow. Yet, way. You can say, sure. What can some mamma and that mamma took a crack? Ah, make us in a mamma. Wouldn't you be a young friend of what? Obene tiu. Osha, ayaya dear, any attantadia or yana. Kahuma say, oh, ya kola or not only baby dough. A baby no. A baby yamano, fully. Ah, Mammy Fosia. Okay. Hello. Maja so Peter. Moonlight. Moonlight. The Umo Brana Chatinata, I don't say I don't get it. I don't find you. Now, Yami. Now, the Umo say to Yami, Yami, him out. If you all will be to tell someone you get up and on the day of myself, the year 2 times. Ah, extra day, Papa Quabuchi. And now, you could tell now, you know, be a minute. So, but my years, I do not. I really am not picking up one day of the young. It will be one man who's been in Paso. It's one day again, baby. I'm a talk when you try that. Yes, they're clear. Or what to talk and bring. That's where with you. The thing you need to that we ain't doing. The thing is, now I say, Mama, do. Okay, you better sister Quia say when you radio and for infrio. Hello. Hello, Ofo. Ma Amelia. Ofo, your bomber basso. Chiao no abega funina. Ya Joso. Oh, did you make the name so that in your office? Then or Martha, ya will never guess to say, oh, yeah, and a bear for your bank for better crap. You cannot some of baby or the fun or your bank and yet. For cheer, a pig is younger for chair. You're the one say no question pass who do all power, walk around none and manner. Why show me no way you be or do be no time.
Ita de wo yi ne to twene no unim de rade di ne besu. Internet de Peter ka se ne de che da ne che da e ka ma se rade ni mo nyedu. Nyame tiase. Hello. Hello. Baby afre with din oba pa. Oforisio be mama dre. Ma je so oba. Ba je friend Fati me ka sa fili kono ma francho. Auntie Fati yentie o. But now you read the wasem amudia by the ayame depa and then odi for Paul Pagna. And then wakasa na makuma tom yempa medana sinya mishano. Bye. Bye. Hello. Hello, Ajafosu. Ye. Papa Majo. Owo me majo so. Me pacha na mo se. Kama pa. The Yankopon ja semidi atoma kuma kono so no mama kai ma se dia ready. Obi am na ye adwuma e ka kire ni. Say any omo ye adwuma ase ye ne ye show ma se di ye nipa. Oh. Otimi ka kire otimi gina ka se na won so. Ati se dia obi fa dia bua tanta dia wo ka ni pa ho. Oh. Enso ye ne mo ye sika o. Ye ne ma wo ya ye wo japade. Oh. Papa na wa semidi. Mama kai ma din sebedri eradin shram edin sema ho de maye ye ko su tie mu anopa eni anwure nyina. Okay. Hello. Me ta se me ta. Kwajo Smith. Kwajo yentio. Na ubomdi. Na me kama tamna kwa baby. Yo, yentio. Mama ire, nyamsha wate. I'm on now say, but it's name, as I'm support. Yeah, but look at Madame Party, Musapo Penny, Dr. Vinegar. On your head or bottle. And not okay now, Mamma, Majum, and then go no more, you know, the kitchen. And that's in the pipe over one. And then more, one of them said, you are yes. And you are me in nine, so be any one another. And then don't come. I'm on you check. Maybe that's any benefit. You yet and then Ubi saw a papia was a Odum the Fuchado. And then you are, yeah, Papa no back of it. Mamma, you said, or buy my kind. Or buy me fear. The Modi. I buy him a buy and Mamma, you're here for. If you buy and never know about it or chair. I don't know, baby, no. Yeah, we mount chair and say, of you. And then the Fuchia, no chair, but you. That's eventually, but yeah, that's it, Nanay. Never me one nothing. Could you speak good your boy? Could you speak? Oh, Debbie, you will be there. Huh? Could you speak? I know you woman. Oh, could you speak? Your last caller. Your last caller. Hello. Hello, yeah. What is that? I Dominic, you bet you. You, my friend, and Coco, I've been to the class, I've been new. Okay. I pursue the new Abrim. New Abrim. New Abrim. Who share Facebook, YouTube, and answer radio? Radio. Okay. First, the firm is Stephen Atta. Okay. And as a opposite seminar with the Abano. Okay. Nyametiasi. Okay. Nyamishra enema enipa eyodefo na obredwuma yede yemfa bi enka ho yema ahwefo ene atiefo nyina akwaba eba dia santeman agiatum de Ghana man agiatum de wiase afa na nyina agiatum dwumadie wei ene ASEM MPE NIPA no wotentantu ama no homene so bawfo abonentabam yenam soro
yenam form ASEM MPE NIPA adwumadie ena sabre yadu so no no nwotwe abo pepepepepe ewo SOMPA TV SOMPA 93.1 na mekayetiefo nyina se dwumadie wei ede asisisem yempe kra ye botaye kase pa eyasumdue se obesisi obi ASEM MPE NIPA yentiase emfa emma dwumadie wei obeto omono asamwanka odifo Paul Kwabra David obeteneka sa ena ohne yire mame yabua akua asuama bronya waya abrewatia obeteneka ewo dwumadie wei so bema usu kantankraka chief executive producer ema dwumadie nadawroma ena wahye dwumadie kama na nwumire yenya bi na yede ebedao na ya mensa Abraham Pawatafrija wono ena eye bonkumene wochichi fidie mfuruma said ye beya mobete ewa chichiri ene pincheye na nyoma akonkai ewa sa dwumadie we so banso ni desia kwaku yeboa ono so eka producers no sa ena ekoba jese sempremu bema eka producers no na wuko MC awa bema 10 gram no Buffalo Soldier seduru baby na se yekuso akon tawa media sa brantie we no na yede ni begina kono ne ho de ne pa na wosowa so hunu a wosowa papa David ebo adwuma sa na ima enso eboa Dr. Slasen Cancer ono so eboa dwumadie we SOMPA Didie Rashford ono so eboa ama dwumadie we akonka yie pa kofro bo fompa be masuketo am yipa bre na sa ya aboagye foso ni ntifoso menam tie adwam nam dia ASEM MPE NIPA ekọ bose asase so kansampia ne kampian ene de ebesi eno ti na ye kan mo se dwumadie we ene ASEM MPE NIPA no enipa mpe ne ho asem wo enipa ne pe ne ho asem enipa ena epe ne ho asem abrantie bia obi ama no adwuma eye wei ene ASEM MPE NIPA no sa nkomo ketenketi wei no amede ba no ene ASEM MPE NIPA no wo bia ma na adwuma eye wahwe sedie wositie ena wama na adwuma eye die ne kofiri mu baaye MC afomfa yi no ntoso mame na die ne firi mu ebaaye wahwe sedie wo mobro ekwai bi so na sedie otebia no esitie no eno asi mobile money tra one corner na ye sedie beya wonsa betumi akwawa no ede be ne kosi ye abrantie atam sikatwitwiri di 170 million ede akoshe fridge mu edi ni kakra mobile money dwotre no mobile money dwotre no abrantie na 7 preduasa wo SOMPA TV ane na ye ne yi wei ene ASEM MPE NIPA no we ni komo ketekete ASEM MPE NIPA nkomo no ebi ni efri na ekono ebetumi de saa no bi ede ababa bedamo we ene ASEM MPE NIPA no wo bi ehu ne mobro na wapa adwuma ama no wo de sika na kwoto fridge mne dem na wo di ni kakra ye kohu ye na sika na aka 6000 wo di aguniyam na wohwe we ya eti afoforo bi behwe na wafa amanfo adwuma ama amanfo adwuma na wei ene ASEM MPE NIPA no efiri na ekono se de befa owuo ho ne ahodwirisem anu nyina da no ye de ba bedamo efiri se wei ene ASEM MPE NIPA nipa ene pe ne ho asem so hwa abrantie ya nipa ofa na adwuma no wa se wo yare na wo hia so obetana fa akon hwedi akwakosie wo hu di akwakoye wo di sikana koto fridge ena wadi 170 million yehu ye no na wadi sika no ama ne kofom a wanfa anya adwuma no ASEM papa dwumadie wei ena asanteman agiatum dwumadie wei ena Ghana man nyina da agiatum de wo ba no anya atrase de no ni akagagum ye ko na sabe no tukuchaka trainer yema ene sent no babia yema de wodigi sika nso ni abre yema ne mfa yani so kra we na santema gya tuma ASEM MPE NIPA SOMPA ASEM MPE NIPA no mame memo akwaba yejo oba pa kasa den mame wate na mfiri se wani abre na aba ye udin de say frame Faustina Faustina de mafu oh na wa mama wura ho kakra wa mama feme mama nyame fa ne kransie ye Faustina
Kwakumani abre ana mekan ababa wo yema me ho afo ana me se de betu ni bia na yesi kasemo se yo hia semo o me wa ha me wa why me wa ha wo mu a munim se me ma me mfa ni agro Faustina no wo be hu se kai ababa wo wa bere mi kurum ne yenyina ye tie sompa mani bebre wa ko sam ne se ade abedan se emra owo me Pacho ni made the boko na me pedan e waterful nti mi di agent for an agent ba ko frame me say dan bi o nti membra na yenko free an no nkohye nti e ko ye no nipa na wo hwe dan no so on the hwe dan no so be free an de oni ha say nti ye no ye say oba be movie free ho akwa ebu akwa nti se me pa me face scan membra na me o ma me 1 month 2 weeks de wote dan no so oba be move wo say traffic nti na juma no ebu akwa nti ho na o kwa akotena nti se me pa me face scan membra nti ade kyen ana me free agent no so woni around nti metime de akoma na me dru ha me frɛ no onye boy ne bekasa na me dis scan koma na o hye me 1 month 2 weeks nti me kɔ me ma me mo ti ya best na me buy na me frɛ no so wa ban ti ade kyen SOMPA FM ti ade kyen na o frɛ no yes me kɔ WhatsApp for the recording bi send me nti me kwahye ne yes o scan afa no so wa fa homa o se o hana se afa no so boy na o hye dinosaur boy na fiewura na dis dan na jano no bacha wodi sika no koma na di san yansa na o se afa no so yi wa man 2 is na o hye me no na o se wa fa me fiewura no nti scan afa no so ti o sere me mane 1 month na o fa nya adwuma na o mpe mi sika ne mame mpele so da bi me mpene dinosaur me ka oni pa 3 na o di amaye ti me na me din kan de me niema ekogu dan nim ti me kɔ ne fiewura ne frɛ ofo se de me mama ba ho ne se me nyi me niema mfriwa o de police for be yi me niema no every dine na me free agent na so enye ni kwan se boy no yesa so oni ifra ne be kasa na o se da be on penalty me moving free on ti me lock it na me come ma me mo yenyina ye tie sompa pa na offer pa on fa offer me o se nya me 4000 na e beto ne nkwa ensem bebre nti abrante ne frɛ ne sɛn e frɛ no Anthony dia edifie na jano no bacha wasenya 4000 na beto no nkwa na agent na ma uhu no ana bacha na agent no so ubusa no de asem no kan ono so se o hyehyɛ ne baabi a wɔte no ɔmo tu afiri ho ti akɔ ye pɛ no ye hu no wo frɛ no so a pa na wo for pa omfa wopa no wofa wonfa bacha eti o yesa okɔ ha dan no oji usika na di mfie sei ni fan se be 3 months ni 3 months ni ne fie wura no so de asem na waka o ha hye me se mi nyi me niema no fa dan bi ama me woni me ana boy ni so ka hye ni se ma ne fa dan ni ma rent nti no o je ne dan na ede na agent no wanfo wankɔ fie wura ho na boy no na wode kɔ ne ho ono ne ka che me se one ede dan ni ma rent one bibia o hye fie no so nti o di bi kra akoma obi a one na gi iska no ede koma fie ran wo so ka ho ani pa sɛ no agye o musika ba cha o miensa ede na hu sɛ nipa miensa wo ka ho a mienu na aka na ede na hu sɛ ko ofio no na maami bi wo no ka sɛ obi nso bae ba oba na me ma lo kipuno no a me de me niema ba begum tinka oba be bu pune nani na ono so de ono so niema ede aba no ka sɛ obi adi nkan ede ne niema aba ifio se boy ne de Anthony bacha mo my fa branch ne picture na nto so mo fa nto so o se efra na Anthony se wo frɛ na wo mfa on find say me friend the whole day one pick Anthony se wo nie bacha Anthony enipa bi sɛ edin bi e wo Bible mu o enipa bi sɛ edin e wo Bible mu kwa a wo dwene ho a wo nte ase Anthony wo yo hotini o kɔ Roma afo so mu a o yo hotini kɛse oba panade adwuma na ya ka ya wa sɛ wo te ho akɔpɔ ba bi atena bacha me pama de o ye master bacha davi wo duro animu kakra me pɔ me ho this year
na ka jo se ka pon ho a na kwa ware nyesa hyehyɛ bi kwa ma de omukɔ han omudan asa oh maame fosti kafra yakɔ nyewa etisesi no agent no se enamdua so na homa hu soro agent no ade ba asem no aka kyerɛ no because on na kɔ kyerɛ wo me make a kyerɛ ni se me hu Anthony on na me ba abechi no ana ɔsɛ ɔno kra oguso a ɔhyehyɛ na mame ntimi nya abotwe na mso isi a me de madam for neti ɔno otu kwan otu ni punu mu na ɔkɔ ali se me nso me kɔ me mame mo nti no ɔhyehyɛ na mame nti ɔno boy no kra ne master ɔne ni yɛ adwuma nso frɛ me sɛ wo hu no take nti me mbra no yɛ nkɔ nti anumre no ana ɔsa frɛ me sɛ ɔkɔ yɛ sɛ mo sɛ movie afiri o na Anthony no ɔyɛ de adwuma but o si dan ɔyɛ Mason ni tie se onu wadamfo na te wadamfo oba na abema na onu onya hoho ani obeda he so wadamfo oba yi onya hoho he na abeda ti Anthony no wo krom ha ye bacha so otafo cheso ofre na onfa e kopa so onfa wow baby akodu DM say agent na ke ni ya bebre ni so enti agent ndi wa na akọ no kaka kire nse wo pedan ene wode wo kọ Anthony ho enti ni koduru Anthony ho no enkomo be na kọ so se na ugina ho Anthony nie agent nie na Anthony ni no ho nti na ye ne yere na ne ma ne wo ene ye frɛ ne phone so ana ye so dan ne wo ho na ono ni movie efiri ho akọ ebu akọ nti se me pa nti yanko adechia nti adechia na me frɛ no so member fi wo fi nti me kɔ na me frɛ agents na so woni around nti me nkɔ na me fa scan nti nkɔ na Anthony ne yere ene wo ho nti me de ma na me frɛ agents on ne kasai ana so wa my ahomboa no omugu so omobo am nti fan se be months no betimi atwen am se metimi atwen nti months ne so no ye record ma me se scanner fan so nti we mama kai ketacho be ma se bi emiri bi okan ye se mranti bi kobo amana wasie ye na de otisi amana nim no wotu no na ni sikehye ni botum no se amana no wotu ana anwea no bi egu botum no so anhwe sika no be se nti no ene krache wo na agina soro gikura me afa yetu amana yiwie na fam sika ma mesie ye so sika na fam so fan so wasie ye wo abra yenton hwe wasie ye wo no wasi afam so ye beka wasi afam so epanifo a mo no mkotu amana ye wodi to mo anim ne se krache ade na wo yesa so afam so kikiri no aheda wadi sika be ma branti esie won to hwe wasi afane so ni baby ye ne hene wodi koti na Anthony no ubusebusa ye no na ohyepi pant nti ni wabobo ni senti anhwe ya unse be fo sika okay na oyidi ma do wo so nse kwasi geto mo na mewi a to we nim sa anwa mu bi wahye ye ho no de adidi ai anwa mu bi mo to apete ne lipanye o fosti enti utietie nkomo kakra wo fie ho no Anthony ne die no efie wura no mama se na ye Anthony ni master o che Anthony na adwuma onna na ehwe fie no so na na ono bia bia otine muwa na ode na kra Anthony no ebetina fie o se on hwe fie no so ma enti Anthony dan na no otimu no ena kode ma wo hai ena wagi nipa mienu so sika asa aka ho enti na kwa bi so no saa dan na Anthony timu no ene master na kan chen so onfa ma hai o onfa ma renti wagi hu sika didi ASEM yane agent no twetwe nkomo wa homa so ye fe ne Zack yene agent no twetwe nkomo ansa na yebenya agent no 21st clinic sciatica expert ye ko ne akosa sciatica yade na 21st clinic abedum Ghana na ene wo baaye no sciatica no amafo fu sciatica ne no debi sciatica no ene yade no eno to de bibidro na sciatica no yade sciatica no usisi unankokom usire mu nyina da no na efa ho sciatica yikotu ase 21st clinic abaso bodie pi ena waji no wiase afana mu ha yade bibre bia da yentwe
ani emfa enhwe abedum Ghana 21st clinic na yenkotu ase 15 branches ene wo man Ghana mu ha na ehwan overseas Alpha Radio nchemu ha eho ena 21st clinic wo na council quarters court junction oboase Accra Domitema kaso takwa di kofodua nkoko sunwani brekum wanchi Nkwanza go so debi su dwabo so 21st clinic was in Yemini 0540311311 0540311311 Zach ejina homane so wono ene agent no enkotwetwe nkomo Zach memo adwomo akwa aba eba sompa ASEM MPE NIPA dwumadi so Hello Zach Hello Zach Yanhwe na baby o wono dede wom na won kyerɛkyerɛ nwomam efrise nwoma no ano den pa Abe Herbal Clinic the sickle cells doctor one doctor Professor Abe kofa baye Emma Abe Herbal Clinic no sama mi we wachidin ewo wiase afa na nyina na de mama mi we achidin na manfo entenase na empowo ya nwanwade ene sickle cells no yade bia anse tuo eden papa nanso ukọ Abe aso ya wotenete hoyi heart no so wotenete na intridi madedi akura de wotwam koda diabetes hepatitis no enam san yade biada Abe Herbal Clinic obetu ase na wode amaw fibroid ne pese de se kaka wa yenkopa bibiduro bi enom ewa Abe Herbal Clinic yeduaduaba no ne de na haban asayade de a tano so abatapa new site ho na Abe Herbal Clinic wo yenkosa ye ho yade na nwoma enkonkan wose menka cho se nansen wokọ abu okodane dane nyoma ani ekokoye brentrum ekotwitwa nu branu tan nyina ebi ebaye wano awie de esayade tano so abatapa na wo sayade na amanfo enso de ho na ase de makrupo twedia poba se yadom yenko ekina wo beye adwuma wodo yade no tifie yedem wunti na Abe wo bie ne clinic no wo kina 0243 345392 0243345392 and 0506 460208 0506 460208 yakwa Abe Herbal Clinic na yakosa ye ho ayade Zach ejina homa so ye ne no kwadwetwe nkomo hello Zach otemenka hello Zach hello Zach hello Zach ekwa bi so no Zach ompeso obekasa hello Zach hello SOMPA Zach any agent ya onde ababa wa fosti ekọ ho se ekwa bi so no Zach no wone yanka service wo no so ne bekasa na ekwa akoye bo apoyo o kina no wanhwe ya yebesesan ya adwene atuo no ankasa ho anamon efri se de ode wo kɔhwepo no ejuru ba bia so mo amoko ne ba kokoto nsuo mu a nipa dodo ekɔ ye no wo ene bebusa ede afri ho ekwa bi so kwaku ansa ne yɛtwe Zach no Faustina Bonama ne awie abrante asisika na fa no so Force me dash Gako TV so dia yen chair tiefo ne ahwefo no Force ade we on na wo madwen mu ana asembe safa ko hia asembe puno minim ebi ana Zach aba Zach ya hwese Zach aba hello Zach Hello boss Zach empom to say boko na unso adom ani hira ababa wa ye frɛ no Fosti uni no le pacho an na Anthony so Anthony so minim no na ababa wa no yeso oba wa so esanse wudi edan ho dwumanti no ode ne gidie nyina ma so pa baabi atra one ne koye no ekosi sei na eye dai die etiene se me kokochere no edan no me kokochere ne dan no wasi ni gemu e koye no e hokotu Anthony wife na ne wodan e bisa na te Anthony ntwi edumanyere emmae Ndi esa no na teze wose anopa na ye for Anthony no
Na Anthony no woye hwan? Anthony no from the one I did man I will feel no. Ono na bibia ya den. Esi mi so na mi wa say asen we ni buy no. Yinya if you run the contractor na ofi ni dan man no. Ono na kwala ni Anthony. Nti na contractor nso na Anthony ni yede ekifio a tekeka. Ezu Anthony ni say ni wo pana ni no. Na what do obi akwa amana hai edan afri Anthony nsempɛn? Me pa chon han. Onya akro da so tifie ho. Me pa chon de bi omu di omotu poka. Na adenti na we de antumi akwa ankowie na Anthony sesi odi sika adwane. Anthony no na minim me sense minim me hu de we ameka me hu de ko ba ya wotumi edi tanya mrasam no sa. Entu kwoto na yire no na ye dan. Ya kwoto na yire no na chese be ma ni ko. Enti no ye ma be ma ni pray du mambra. Ana me pray be ma no say me be ti so nye onyamba ye no say wo be bi ye duma. Enti anopa. Ene ba be tu fi. So ki ma enti anopa no. Ana girl no friend say anka opeso ku fi o ko re. Antonio wana ko onya kwa ide akwa kuhunu den. Ana misoki mate. Ndiye zana misoki to kone so I ready ya na wadi kana ida wa command ni per convise na manko we kira no munzo peda. To ko no. Na menti o munka na me frɛ o. Me frɛ ge no. Na ge na peki no se wa ban tuni go. Na wadi kana ida man to den mta na di tamun frɛ me nyebe. En kancherem. Eno oyeden o ma me ni Anthony yede kasa na Anthony jan wodi kana mana ntu wodi sama o yo market. Enti ehwo no de wo kire ge no se wo fa sika no ko no wa ni akira nko bi. Me ba ka dedi. Na Anthony agent fee no wode ma o. Anthony de o ma me agent ge na ma me agent. Na je sa Anthony de sika de wa ma bi amfirim. David. Na enipa mienu a yese wosaje omsika kan ho omo na monsa so eno oje sa sika na David Anthony no ni subayan kasa etesai Olivia all the wine who innocent guy stand up makam me make makam but nipa de train nyabo friend ya pa ni petumare enye se asem we buy a omo ka kire me se ni enye na wajiji amampo ka na minimda sesi akwa we keka na minimda ni wo pana ni fie no sesi Anthony no wai sesi Anthony no minyan tiese ne omo so o achese mo no me inquiry se mbisi o da achese mo me ya na ana mame bo ge na manye minyan jeso wa o da ge bet ma ya yes ni bi doede o anta me ba pese o mo to wa se post side o na anu krampo gen na frame bo ma manye so ma to post tech side o na wo pa Anthony no na ye for stika intina na opena na oni one tuma bi le pa jose menese said na wo ka se Anthony no na wo penu akra no mebusa also pena wo hu no na mebusa se se we for sisika efiri mu a one ne wo tuma bi a ese koso to enam tikani ndi na America na jige ni tikama enti Anthony na kasa no obetena entem ho no kasa no na ni suban kasa te sei. Okay, no, all the minutes, number of my WhatsApp site. It means to me and 100%. Okay. It is Isaac ye. Boss. Mami Musa say. Dan wo paya na tefrenya kwan wura mu. Na wo ho so be hu mpo na ye mani akere.
Sesi a enam so na fosti hu Anthony na Anthony ye hu ni sese sika no ye be ne den ne enya de ama ababa wa Faustina. Okay, they tell me the contractor pray wadi kana eden atum so be chia Ne contractor no way. Contractor no mewia meta ne number no de amamo. Waje tum se obetua Anthony Kano amano. Sana posting frame me bo me amamo. Okay. Say na bibi menumre me ye omanya no omanya fan be pa no na ko police station ne adi sika bete ko ba no sa no na contractor no free according to the contractor no free almost say so Anthony Gisa ho enti omaji kania tumi mbetwa any one contractor nzo mbetwa enti no mun Anthony na ade tia no maka ho asem afi ade tia be 2 days time na se me free again see akusi senya en ka tem say contractor na sa friend say ayen Anthony enchiningi yi am to daddy enya sa na wote ye no sana ko say dia u contractor no u ka ho na Anthony ye di say adwuma no Entizaki se sie no okay se ko ba no se ye hu Antonia dia na obeka dia meka me mit na tia tikana mo no se bebra mba manye mba no mabuki nbuku na to atene ni beta fasi o se fa kambie mamintie me se bebra mba manye mba no se na me mabuni bia nbuku na to atene okay Zake no waka mema kasa ahusu omuna samwache ni kiki no enti Zak nyame ya adomu a wochina brawate okay wochina brana yemnu nsinkonwa na yenka asomdue ni fi asem wate mate okay medase anwumre no okay abrantia Zak ene na twetwe nkomo wa homa so no no ena ye agent ya for sikusi no so a wo kire Anthony ekwan Anthony no ekwa bi so no wayira ye pe no ye pe no ye ntie nanum asem de nenso so no ofiri ha no okọ ha wakwa ye se amoye woi wowa okosi flower we so anu atwemu aduane na ye kama no no atu no akotwe foforo otutu kumase ha nenso so ASEM MPE NIPA enuru okira no na results no aba omuna samwa okay yeko computer so dwedi emra Odofo mema wakwaba eba abeheba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abeheba clinic yade ahodo a abeheba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye eniso ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum and obi de yare ato abrabo so amesebra abe heba clinic be boa abe ma ye tie SOMPA oni baba hunchre Odofo upe bebi a wobekwa ye di fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre nso chinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a ede obeko omu ofide won aso ebe check odi pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omete de tekura wono bomode aso be free telephone number si eye 0266 59
3330 ana 0244017556 SOMPA FM omo ye free health screening okwa o be check nipadua no nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne fo de kire dank ahontofie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gye international awards ahodo wo mu gye local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gye 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gye din wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso wo de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mu 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert Wujam, mami ni konkonsa kakra bia na wife abebie fridge no mu ayi drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu afa kire ho aperitivo bit ena ne namfo no mabesra no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be modin konkonsa aperitivo bitter ebi ni otom say what ha ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter menum na menye bia to he supermarkets ana drinking bars dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Eben Accra Gas SHS no fra 050-553-6302 ana 0245-734-952 Kumasi so 0553-947-447 ana 0543-385-271 aperitivo bitter FDAG edwede nkrato ya tum okay ya kwaya ya san abanti ya meahwefo ne atiefo nyina akwa babiem eba dia santeman agiatum ASEM MPE NIPA eso omuna samo ofosu yenche atiefo na manugu asem so ameka edinya agent no ofosu de me pesa meka nyane se ye besre agent for no mo pedan ma amanfo Lady can me the befa agenti utie ne nkasa ya obewie no de kan ya me de pa emum o masa enya adwuma se ebedu me bi wonka se ko ne nkasa ne ba bi wo se em se ababa we ko tua sika ma agenti no kwa ne mi se oni ho bata kwan bi so yi ne ho fremu a enyeye de ma me kasa asem we ne se agent for no mo pedan ma manfo no sika e de pedan nye yize ovo sore obia pen privacy obey one na dan for na tie me kai enwa ba bi no edan wan ne den sha no ko so na dan for nche infitia se na dan for ne gene fel so afeye kaka na dan for ne wie ne so ko adwuma no waka chense mpacho atale a obehye yi guvalanda mo na metomepnu ano wodi ko se dru me bi no onu so na kudenku aba ho ana ne boyfriend ba ho no mo a eye den woto wo so hwe TV ade eye wo wiase pa ya asade no se woto na 7 predo se oba wadamfo ana ne te ne bia ne boyfriend bia ba ese wo sori ese ne nsuo ko ese ato ano woden enunti oba ya hu se wabobo ne sika no o pedan SOMPA FM enunti na ya na times obi pedan wo se mi here agent bia but kwa bi so agent for so bibua na the make ne say agent ne ya na mo de amanfo kopeda na omunye omunhwehwemu yie obi wa ha onye ne hwehwemu yie okoye ohun se nipa begina ho say me na me wo fadan me na say no no wadan sika na ma no iwe nhwemu na nkoye edika di bia ma ide ati say wo pa kura yi na akuno na wo de amantra ayeda ato papa so sa na akoye because wadika di bia ma han if you run the yanko because if you run the sabe ne da no enu tie be se agent for no yes ramo se mo ko pedan ya mo obi a mo percentage ni dem sabeka e mo ya mo me hwe nipa no so mo ko pedan na ma no sebe na ne ho ankokam ebi ni abranti atima tra fie ho
ama de nipa be se miensa sai e de dan ma na han se agent for ya no mo ye hwehwemu ya nka we anka nkoba ba me de dem pese me kanya se obakwasea ya de ka na e dai ehuru na ni so abrantie yi onwane ko me pacho mfa picture ne tso mai picture ne hu hia pa ha abran mo se friends Anthony Saint Anthony so di kase pa ya bi fa Saint kan ha me chese Saint Anthony di kase wo ma di kase pa Anthony na beto na hadwe but what they say be ka de be ka oh the person ya kan nyina ne Saint Anthony o wabusua obi obahu sa picture bia ye declare ne wanted be wonya na dwe so obetua sika mama mi because according to mama chese wo frɛ no wo se nyane sika no e na ye de betumatu na fro wo so dwane eti ye de ye ne no ye declare ne wanted obi obahu ni bia waje mama sika ekwa ya wafa so age oba sika yi wo so yo oba ntira ana ode ane sa ne asoso wo yire anto so wo yire mebo o wo yire ne ma ne yire wutie ne a wei angua sesem wase ati ahwew wo yire enua wo yire pani wo mo hwew anim gua sesem ukromfo hwew ukrom hene kura Anthony bebia wo bia ka ho fa brand ababa wa sika brand no se wo mpe ne to mpe ne no a fa ne sika brand no chanko a we yan kwa ne na wotwe bia woteta ya onko ba bia waja baba wa sika cha o ka chen say wa nyin sika na betima ya dai atu afrikrom wo so dwane na agent na oba mu no minim de ya che o san redro e ko em se no hu se Anthony no anya de bi obeboa no ana kwa bi so enti do san reject ba ono kwa de yin na sem si nchan ye de ba bia ehwe sika Anthony emom agent no ye ne ni mom na e pa Anthony kwakune agent no wo ne kasa kwa wie no wante ana me kase no se de se ne nepe wo se obetimi atua na ana me ka no fo so yi me se me ne ya adwen wono kura mo kura ye kobo tio se agent no kura wo se wo mo a ye ne bebo hwe ma me kase bi ofosuo nipa bi dane ne ho sebe nipa bi ewo krai mu ama ye hu se kromu ade wodi obi sika ye kokora na ye bebe yen ye kokora na ye beba nipa bi afasa anya sakwai ma me kase mcho ebedu mmebi ye ba cheche kente cheche nkoko mani nkosu agum ne shinap dia mamanfo ehya okọ ho obi tia na so no anka sempa nche na de ahwewo na okọ ba bi ha ya anya ne sawu edu mmebi na Ghana na military ya adwuma no na discipline wo cha nei kabi mami kabi na me kecho sata na military role no wo se ene nipa bebre sufre jali o jali edi ntia because ene no we did depend on my babo it was first way de ya kan nipa bi mimia ma me usika na say 4,000 de make nipa bi ne menya adua won twa sika ne ma ho me de menya ma ho sompa ebo de metima bo ansa Anthony me ka kire no me dem no a kire na busua fo ntie ne ye won fa ababa wa sika mre ne ntam ye chi kwakwa edi ni ma edi na koso wi ase kwase abuo ni ma disika ma dia ma fo sika ne de tia saka eye yeti ofo yeti amafo sika yedi no yetimi ni bisa wo nipa bi wa kukudu omu didi amafo sika wa hwa baba wa anim ehun se sabi oni obi but ene wanya obi e wo sompa ASEM MPE NIPA on fa sika me no se agent na mokora na mame kwa kuma to yem background so o se o ayi na mani abre na no fa so mo fa na me wate mani abre nya me de minisika me de ba ma mecho kwa wate wate de make cho no agent so be ba achina o ma na nyina enkope ye ne agent de o ma na nyina enkope na ne kasa me de o se metua na mabuni bia se o ba bi ha o kwa sika no woje na nanse ni nipa boni na me oni papa utimi ko ba bi wo so sika na metua mam na me madane ka e wo sunsun so to sunsun de ne wantua de ne da wo ka aprem ne na chirebe wate kwa kuma to mawie po kwa bra blam dasi me nua kasa esa na ko na bra efie wura no ontimi ntwi no mfrim e ba jone me yadwen me too because of ubusa agent ne se ne wo faase no a wo ye Anthony no o de dan ni bia ma han wo se pen o se han no de dan ni bi ma han na o tifio ne ndipa na trefio no tuye no satani fie wura no wo yin e ba cho wadwan ba so sa eti efie wura na so ne wo faase ni Anthony no nyesa efie wura nya ne wo faase ni Anthony anti wono tifio ehwehwe mu ada di se contractor na obesi dan no
ni wofa na koda enya Anthony nti omo na si dan no ka afie ho ye no nti onim fie wura no ba bia so criminal ye ne gari di criminal nam ga se bia fie wura no wofa ntra fie wura no be wura mu no dabi oh okay yo bra ene na Anthony on tue scan fast on tue scan man kofa kokotete bia envan kobo agent no o se agent ne de wo ye na afemu de bia se obeta ya baba oyechi ba sika potre pa no mlemu no anka ne nsa no wo ya de so betua but anka ne nsa no eno no enhye dan value say e betima attack ne ba to oboa so betima na bra ye nhwe atrimodin a ani adwembone a nipanim bi esusu say ye bibi say ya e betima bo nipadua na aheti nipa bi a ono no ne ho koka adwem hwe so bi diska ma say de na wo kan sese mampom die midisika ma efie ni nyawo dia wonnim ho maachi waji sika no a month wo say afameso obama yentewie se nyesa o se opese wunyine chapa wa brabomu a yemfa za nante nyeni pa bia ne edini sika wiesa braboyi nyeni pa bia ne edini sika obi won mo wode beche obi wo so a obeche esiu watase na no hwe yale aba wiase a emmo bia etese wowa na abeforo wutirimu ene wanimu nyina na se wonsa sa tumi ni kwa mrefinding o moto ye hyeda koto na ewuwuro wanimu nyina ye hu wanim na etene wetu na woyaba wetu na woyaba eye won SOMPA ye no beforo ni petene ho wowa eye ni mo ye o ye toma na se bi na Facebook no so ai ana branch bi dia afore ni nsa ho saa besiri sei wowa da bi Anthony mamu nya saa o ne ma bi won mamu ya mu na mu pushi ni pa dra kotare wo na mu boni ye boni e boni mfim me nya saa e menye piniri prendo o abrantie wo sisiwo na ade enya wo dia wo se ye me dia ade nyi wo wo se mafa sikai enya wo dia wo se afame so etina wo twa baba wo sika dia koye wo niema na wanka se wo nwa ba wei ohun ni mobo sa baba nye sika ade be ha dan apa ba bi dini tiato wo se sika afame so na se dia adwuma no ablantie na nimu a ase twa ro de die ka na obefa no bi pa na emo yo na se dia wo mpane bi ama na ablantie pa o nya de exam fa se enya dwuma adwuma na kan ne wura be ho no ba ba mu oya sa kwa kito we tiska 40 million na kobra na aja shrata so hwene ni kam woncho sa fa me so wajiska na sie eti ye besere in fact ye besere papa on fisika ni immediately aye sa ye mfa no nche no okay bo so mfa mi semi na nche kwamna fasi ana efiewuru anankasa wa homa no so efiewuru anankasa wa homa so ye ne twetwe nkomo kakra efiewuru anankasa wa homa no so hello. Yes, sir. Pani pomte say. Nyame adom na wonso. Dia ka ni. Asem wa ye kan ufie ho asem na ufie no abrante bi obetra ho Anthony no wode no. Me pacho. Me da. Anthony no eye. Anthony no FM. Oye. Ye wo si dan na si kan e dan na ma me so. Na koda odi no training juma. Dan ho yo hu ye, dan ho kakra yo hu ye. Yeah, hello. What you menka? Me to nka pa. Wo si Anthony no ye de ho ofiri he? Anthony ni ye master osi efie no. Master na osi efie no. Na kola woni ni ye adwuma. Na ye de ho ma na ohwe ho. Na wododo ho ade ohwe ho ma ye. Yo. Na wama ne tumi emre bi pense da no tumi di bi ma hai. Dabi eye ne master no ena me de man se onfa bi ma han na o de ma han ya sika no me na o de sika no ma me na me ma ye tumi krata ade ama wo mo eti omo betina fro nyina me na me ye krata ade ma wo mo eti me wo ho ena obi fra me se girl ya betina dan ni eye 14 wo ni me pa eti me ko fi ona 14 wo na me ka che ne se me se no minim no
Anthony no nso kura no minimum no ne master no na minimum no nti Anthony aju sika de a onkoji ni sika wa Anthony ho na branch no kakra minimum no minimum no de onye pasabasa sei nti ya no wanwa se watimi diga na pasa akwan we so na panipa Anthony no minimum no dan wotena fie ho ne master na osi fie no ono ena nakola no na no kire na adwuma enti ekoba se epi obi ama na kire fie ho no ena ono mum de ne ba se onhwe fie no sumaye enti 6 years no tena fie ho enti 6 years ne so ye ne ese ne ompedan ena osi yo wate enti bra otu no mekura wadi matem bebre me de bebre kwa o mekun so 13 ne bebre okeka enti me imagine se me nka na se ena me de me wo ho no yi ni nyema nti won fa kini mra no ena osiki no ase obeba be bi ade etia tini 2 days ena me nya akọ se odi posti bi abetene fio enti me ba posti ona mbuza ne se why na di dan man wo kan se Anthony ni de oni 2 minutes wo di dan man no no onye fiura se yeso aka som se ne wo fa ene me nso me nim ne ba bia na sesi yi no yepe Anthony ekwa be ne be fa so ebehu no ne master no uni no wo number wo ho a ebetumi atrezi ne hu Anthony age ababa wo isika ama no am ba cho ne master ne wo ne number ene lady du kwa wo ne number master no I foresee no one number na Tony wadi ne ho adanse se osu nim no but when adanse na wudi ne chese onye nipa boni ni efri se o kokura ye onwanwa de odige ya faso a o dwane yeso wo kwa ha no oba hai eno na me ye me nwanwa no na so okura so wadi watem so wo nipa apa ena me ka se enye di esi we ya ontu dan mu na otu a wode fa wodi matem eni do de aye ge we ya na minim so o da suban no anti na bra bo no koye se kutre bini akire ya no de fita na ta ato ho very good because me minim no ofre me bibi okoso so twa picture de kire me ba no ma na adwuma ye na matua ne ka enti akire no ontu no wo ye style bi kakra ene se okoji ge sika akire kwa na eti se waji ni pam yunu tu sika se de na ga ne ka no ama ba kunkrompo frame jese dan no ana for steep no de ama hai me pa to da bi dan ni si wo sisi e me de ebe ahoro dan okay na me feel say wo de be ma hai dia kanyame adom o kira no ke be di hu komo se de be ya ababa bo benya ba bi atan na wo fiti abrabo ase tumfa ma hai on da bi me fa ma hai wo de be ya ahoro dan na no asem ni nti Panipa yebedase eni uchiremu yebedase eni uchiremu abrewatia fiura na nkasa aso akasa o sa brantie no ka bia moto mesisia na se amama boto kakra minu ya ba kwa friend Rosemond o free esre so me am kurom na osa efree fa ho ye dey wo ye nurse ni wa krodi ese wa ma 2 days time o sesen enwumre ya wa free a very sad news amatino enwumre na baba wa no said de osibu ade na said de wosi edo ni pafa na matisa news we no is very sad yes re nyankopon se onfa ne krense na ne maami ahwere ni na wo second born na ono so ato aso nti akwa ya re ho se be bia mani dan ne maami anim how wa obesi atena no ya se do si ne manete ne nti mama Frisha ofa ho ye dey esrenya me pade ma esrenya nkopon so onche chore na onka ho ewo sabre munim se ye wo showbre pa wakwa akotomu nti no yesre nyankopon se onka ne ho na onche ne re emfamaye na ofoso be ma Abrantie Anthony for now ne de ebeka se ye hwehwe no wayira ye hwehwe no waje ababa wa isikenti no ye hwehwe no na ya gye na ade de amano na sika afa me so no nim sika no oye na adwen sa ojeje no ono so de akwa han dan ene na busua te no anim guase beto say yes o tu fie ho what na ho 6 years when SOMPA FM ena okwa akopɛ dan no ebia na ne sika ba bia o hwa otifie mu free nti na edanya obe Philip prema sem kakra won life so hwɛ
said they was sijina ho na obeye cool guy but prema isem kakra ebe wo ni mo na o haircut no o hwa wasa to ni chain kama prema isem ye ne de kakra na we award be na ogie ya yini dan na tade mu no nya wasem ono anata de design na we just omra someone e boy ye my pen design kono say ye kai kwa ko de unya design na we ayi we din kuni mo ba bi na say ne hu t-shirt no a sa amanfo sika na wo jeje no a na no kotoy of also ntimi me hu ni say na opesika de akwa han dan foforo ama one ne nebusuafo na tenem enu nti na ohwa enye girl we say nkwa gifting nkwa de first ne nkwa ne de no oje according to source ne Christ so bi kra abefio ni pamienu ankomodo mo nso ne ma ebem se waje o musikenti no yesre abrantie ne se sika de sometimes etimi fa nipa so yemfa ne se no wo ni sika wade ko han da na mo bibi ne bebu mu a wa yisi sika no na woji obi ade nso so a ne se osu a ana woji obi ba ne se osu a na se wonsu ya e wasa wo sade na ade koma no brebra mama ne ma onto amika ba bi obi asompa ASEM MPE NIPA fo ye hwan den gifted na asem abedan ti for now no de asem no aba be ye de enti yaje on sa asem say de ya na ye gita ye ni asene titiro ni se wasa akoyo fo so be ma ne maami me aso so me maami o mo na samoa maami so fo so maami no ka me na firim so fo no fa ase so fo hwe no of so be manti yan kan tre Anthony say e kan ni aba ni abaye nanka wanya sika nanka brantie bi te so no ne se so Anthony no akwaje ame ye sure pa say enko na bedi nkan asesa ne nanfofo adi na chi we enko onye ni pro case asem ka enko no abedi animu se won kwa akwaje because ababa wa wasi su say na nyame ayadom se ne maame na eboa no so no anso ne modin mo na obi a wo sua adwuma na o se da bi ba bi a metie na nye na oledi wakotwe na ono so aboabo sika wo didi kakra no ana ode anya 4000 no abranti ya so officer wa ye ya nya obi ana ye ya wo sa be gina wo keka ne nsam ensem fra se 4000 no ntina wo ba be hwene se sika fia bi te se owo anu mu ana se anoma singlet bi e de man ntino o keka de wo pe ye ka kire ne se okumase ase no mu a Oma yentene kan by tomorrow nyesa wachina no say yantene kan efiada ono bete yenka ofosu ye ma ne bretentin ko se edwada say wachina nyame ya adom na say Anthony baby owo bia no say wa ma yantene kan ono bete yenka na emu baby obete yenka so no wanhwe ya na nkoye papa afa ama no fisa baba wa no ontena se onda bonten baby a wad no foso be masa wo ya bayo na wusi su ye say na wudru say ya na wuni baby a woda na say baby a wo kama bi a wote a eya na won say wo nyina no wanyini as wo nyina no obenya be mebi rest for the tea chira wo some pedi die sure foso ya mpa e wo say wonya bi baby da also wo de jo wo ka say obi asa opeda no akwa wale no rest for the say yeah mpa foso wo ka asem na wo ka no enti no eyese wonya baby e dey etena because e dey ya owo na fofo bi obehu be ma bia na ni gye ne ho a pese okohwe baby a wote na wo de na ekwa wadanfo nchen na se bibi sa na this 21st century ne ya na eye fede kakra ya na arehu ntiri wabɔ ne ho moden ne maame so so aboa no na ebo ma brante no ontimi emfa obi se kan na enwa na nkasa ti baby owo bia no omra ntem wansa na efiera na eme ya so de dan ne ma eya ho danya sa de anka o ye ne bedi nkomo chi nya sanka yesre no ma o ma we nye because what say obi nchen ena nipa na etu kwan so na akọ baby anu ato ne punu mu nti no ye ke yesre ne senka onya mfa nya ho dan na enka aguna dan for them nka won fa man ma ba yi no so metai ayi na chi agent no oh yeah se wantwia ono na ye beje afri ni ho ena ono so kura no watwa ne simple te se ayi ko abu akoko ko wo se eye tie obebo ne dua na watwa sika no eno ano no nti meta na jeme na ya adwe nti ma me fancy okay yan kan kwa kire Abrante Anthony no nyame no nukura ni wagu ni ho animu ase wagu ne yire animu ase wagu ne ma animu ase wagu na busu asante nya animu ase kroketu ofiri mu ba kuma so bobo brano wanhwe yie won hunu so krobia asante kotokose se odidi na nam ka asimu a e kire se so onya sika asie bi what na fie mu efie nsia efie wuro ikura so o kire wadwuma
wo ba wo tua wo ka ti we yabrabo be na ba Kumasi abeboye wo hu nyansa kro no wo hu nyansa kro no a wo bebo ni Kumasi na me kan kwa akire se wa amfa sika we ya ma enam so bonsu abrabo kwa akosei na ode kosho maame ona na bia wo tifi a nyame akira no to ne nkwanem na de baye kobo no ene nkoda na aba no ani brisika dodo hwe nimguase a wagu ho animu ase se nyame boa na kira no ayi abrante no se wa fazika na ma ne koduru ni fia da so se di abrewati akan no a agent ne kasa no kan no watwani tia efrise medi kan ka sante kasa twi kire agent no wote mase efrise wo ho be hu po na ye mani a kire ti Anthony ye hunu a agent ne age free ni ho because one de ne call ye tie enoti yankwa ahoma no so ansa na ye second story no asema to sumie no yatumi akoso ebia na obi ni Anthony no baby otie no ye konko ye 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 hello baby afrefre wudi obapa ya femi Fatim kasa firi krono ma fancho Fati enti o ofo so be ma we da mun foso na munji sister ni sika mano eguso endem le ma sika mo de na obi abranya skadi behind that waje edi akrani hello odi baby afrefre Mubarak akusan de chiru kasa free ko abi nyase yenti o na ofoso Anthony no otiska na fane so no iska no eye ka na fane so ana se kodi sesem no yo ene afane so a se efane na so a onyina yi okay hello odi baby afrefre ofoso majo maje so panipa je na certificate free so for like yenti o I'm say baba we je afwe we de lewu o kwa mi so kwa na me de ade ba kwa me kan say if you would no on so twe wo free mu enye yo if you say be ho be sia na we nya wade a we ja woka ye de ya ni pa no we so ti fio ni ko si da na kwa na betre mu na so ni so ti fio ana sa de tie na Anthony woku obi ato floor wo dwane a wo flewura ye de a man be so mu ansa na yakopa Anthony e kira kwayo iflewura na twe wo free aba wo nsika to mu a enye o ka wo bi kwan bi a me fo so o bo ma wa na saka nsika na we ma na nya ba bi ata na wo makopa Anthony na asuru mu no onye ye me ka okay hello hello odi baby afrefre so mi frefika so a yenti o kaswafo ho ye adum ye ho menua kwakwaje wo Kalabule Junction ya chi anama me matemia so Kalabule na me wo okay yenti o je na me tie na ma okay Antonio ya kwala boni o ya kwala boni research chese o se bonte fuvom e ho no fi David enkekasa mi nkonya asem hello good evening maje so panipa baby afrefre wudi Abdul Wahab so azu make as if say you so yenti western north okay and the person e kakra ne say zifia yemrante na yeba no ye libriska because obebre no wanya no ana eno say obewi obi no ena obenya nkwana yesre say yesu yankopon pa say yesu miame a ta ne mana yemrante na yeba ntina ma ye wuntem no wu say uti so bari ne mrante nkwana etala dan ho 32 enam yejina we a ye di ntina ma ye nke no because o na bi wo fi a ebia wanyini pa so odaso tiase so wo akora kitua so ebia wan group bia no edi kan aja onana no iti yesre sa ne mana e koso no yenjae na emwa ya ikia western north for you na okay hello
Hello. Baby afre udin. Mpacho seven na najo kasafre nyane abihim. Yentio. Mpacho boso be mpacho nisramo. Monye mpe akwansika no amanu konre sene abai na ni se ya. Ni lasa wan amadama akwano. Oh. Ni lasa wa. Abobo anu ache. Ana bema u jina wa ma. Na obidi ni skabla waji aji zane ye. Ene na te gwa de otu won ji ase. Endi me de ebe on be ko bia no. So minimum to anto heye anto na no. So no ba mbona na. Na ko so de stade. Onya. Lo ne sa pa bia itima ene msuni huwajin. Okay. Me chagen na. What you get there? Hey, akwa we pa. What the ho gidi ebem? Hey, hello. Oh. Yeah. Yeru. Kwajo space. Oh. Yeah. Yeah. Agent no want you know screen ne. What you know screen kina. Why? Agent Efiran. Ayo. And agent so na we ma woni fi. If you some kind of who ni pass. And I would do what can get you say. Over case canama. Okay, we are the best piano, the Catama. By a Benimba. Okay. Yes, and then you said, boy, with that. You must try a important and say, what I saw. Maybe, I'm so only 65, 70, 80, 100 or this to that. By 20. 10, 15, 30 wouldn't be a wee. Agent Terrano, make I just say, Kakabi, about them, why want to lunch in it? Tower. You. Okay. What did you can? Hello. Hello, last caller. Yet you. Good evening. My just so baby are free. OSEI, Madam, send me last caller. Me did the Ashton, the Casafi Senate is KGG. Kasefre Seni East District. Okay. Yo me and me fa kwanya na mache oni watifo nyina. Me gidi se asama abano abranche no by this time me say mo satellite e beto no so. Me gidi se amafo su be hu ba bia wo nje be stress se ye free obi ba bia abranche na sha message se wonyi mu asiche na nde city sika samwa kwa atwe no na amount sika samwa ye den na abayiwa ti se sister we ati anya ni sika be 4,000 so the kwako hide na what me e den sa se boa ko de bi se ha bien pa ni ti be se obi su ni abrante na wonyi mo se se de be ya su mo se de ti aka na mo de na fa ndra kwan so me da mo ase piao enti abrante Anthony no o ma ne na monitor na china o meka bibi enkyere yen na anye sa de a bribia ma amane susu ma sana ekwakwa koduro enti antifosti owo mekwa koma to yem wate nyankopon hye ne ho ni munyamu a efiri kine kono ye fidie we no the results na no dene ade enche no sumye beka bibi a kire ye agent no kura beba kire ne bedi nkomo wate tikwa koma to yem nyame be ye no aju sika ma na so akopa baby atra fitia brabo ase why Joe Apau Electricals na Joe Apau edi amediama no abedum kumase abedum Ashanti ni nyina ne se wono na akofa signal cable ede afri enkran ene tema ede abakropom kumase ha na sede wasi adwena santeman ho eni fie bia ehyehyehye ni nyina eye woya papa wanya amfa anwoya omufie eno na akofa sadie we enyina ba eno tie na Joe Apau se wo the signal cable abeduru kumase omanfo dodo no na atu aguso wo se 2.5 no air condition betimi dia connect na se de besi abono ebebo nyunyunyunyunyunyunu na woya wode abanyina eye kopa woya 1.5 am 2.5 am 4 am 6 am 10 am and 16 am na underground cables na woton bi na transformer nyina woton bi na wo se signal cable no se wo de woya wo fie a
electricity bill no ebeba na ketua bi efise kopa na ye woya no amanfo agiatum ano edini ye pa na Ghana Standard Board so agiatum sa na Energy Commission so agiatum a signal cable no edi ahim ewo kumase eno to bibia da wasi ni fie wurafo no monko na monko koto signal cable ewo jo apewo electrician fo nyina do mani Achrem ewo jo apawaso ye signal cable wose so beto a abomirem wode ka uso tino fosu aboagye ano na wonte so kama na said signal cable akofa by fo no wo madwene Ghana woda no enunti ena signal cable no wo manfo se eye papa saa no sa wuto bebre so a wode begu kam na wode akwa jaw amanyoma akonkai e de amaw Japan House opposite MTN wa na jo apawodi ni juma yenko jo apawai na yenkoto signal cable no na yemfa eni adwuma RCC taxi rank wa de nyame signal cable jo apo esa etombi ewo ho yekwa akoto signal cable dia na yekoto se de be ye fie ehyehyehye ni nyina eto ebetwa jo apo say wo the signal cable e de wo yawo fie a 200 years ni nyina ene say na da so ehyehyem na senko na wo bedie ewo wiase aba 200 years de na kropotwe dia poba ye no na enwoma akonkan e de ama ufie no ne agirima nyina da efie no entumi enhye ena empokura no electricity bill no ebeba fom abomirim ama wotumi atua na jowa pause se wo fom kwanya fresa ama we fa pen ne paper na fa bidie no fa twro guda ne ho efie wurafo mo ntwro electrician fo mo ntwro 0246 90 58 98 0246 90 58 98 and 0543 93 45 50 0543 93 45 50 weye jo apuma yenko signal cable na yemfa enkodi adwuma abrantie bi ede edan abedan yen se sa dan no sebe previous ho nti ene jamo wure edan no krata nyina babedi ha ya yehwehwemu afadan no edan no ho eni asem asase no ho eni asem eno ti sa dan we de asem pani pade stamp position no di mayam no na chese dan no se wo sika na woto a ebeboa wo ye papa edan no ewo akom ofenso kwan so baby a custom for no ewo no ekire ho pe ugina custom for na to wani de ehwe bepo no so a bo se efie no etete ho na branti ode dan ebeja ye se wo hwe asase no tetrete ene ne takasumu a 120 by 120 na chese asase no asu ye papa baby dan no te no asase aka ho no betumi asisi abrosan awo ho kran so amana ayeye wabo mirem ena wojem efiri se medical ka chose ahohoni nti ena yejamo wure ya fe ne yebechechem di nti a wo so woton wona de na de na wo se woton eno nti no yakohwehwem ame yehunu se efie no asembia eni ho 7 rooms self contained ena asase eda ho ano den ye papa ya to wa fa ni nyina ho animo no ena uklusu na the gate tuma eno so ebetumi aboa kama ewa akom yefa picture foforo na de da na china mutwitwa no momfa animo no bintuo said ye be ya dan mu nie na 7 rooms kama wa bossili joints ni nyina ene ode plow ta ho a enyinya punu bitoto ano na wako akwa tenem eno tis woni gi edan ho a ema no ena yede agu TV no so no 0552 095593 0552 095593 na efre said ye be ya ye betumi ene watana se na udisika ba na yetumi adane enkrata no enso edi amaw ewo akom offense kwa so baby a custom for no ewo no a eno ti wani je ho a ewo ye papa yakọ hwehwe security force bibia kama nya de a obetima bre enti wani je ho anu afre wo ahoma no so na yetumi ene wakọ na odusika ba yetumi enso edi amaw na nyoma akonka yepa yakọ computer so adwadi mra na yentwa yedwumadie so de wo ba no anya atrase ana yakọ computer so adwadi emra
yɛkɔ computer so adwadie mra na yɛnto adwumadi ɛyɛ nokre mpanyufo aka to hɔ sɛ sɛ yɛwo to sie so a wɔnkyɛn tenten yɛ na sɛ yɛwo to amenamu a ɛnneɛ na wuti ate ɔbra ɛyɛ ɔko ampa ɛfiri sɛ Sara bɛkɔ adwuma apɔn abɛsene akɔ school na owie a wɔsene bɛfia bɛhwɛ ne maame a ɔyare a ɛnneɛ na yɛmpa sɛ abrabɔ no ewie bi na enwie bi nso wei yɛ movie soronko a ɛka ɔdɔ abrabɔ ɛne asetena mu nsɛm ɛde kyerɛ na Sara meka na asɛm yi ɛyɛ ɔbaa brɛfoɔ bi a ɔmfa n'adwuma n'abusua ɛne n'abrabɔ ɛnni agorɔ koraa ɔkɔ school yɛ adwuma san hwɛ n'abusua yawo Sara to amenam ama na ebrɛ na Salim deɛ yawo na to sie so ama edin sika ne ahonya ɛna ɔde bɔdwɛ wɔ ne papa so Salim ɛne Sara ɛhyɛ wɔ university nanso ɔmani nhyia deɛ onya yɛ ampɛ ɛyɛ nokorɛ ɔbaa bi a ɔwɔ university hɔ pɛ sɛ ɔne Salim ahofɛfoɔ yi atwe mpena nanso Sara bɛma Salim ɛte ahwɛ ne domu no ɛnhu sɛ Salim kraa ka mɛma ho sini yɛ foforɔ kraa man bone man fimpadeɛ yɛde brɛ wɔ Tarawan TV so ɛfiri Easter bosome no ne dwada edikan Tarawan TV truth and accuracy Komi biabo mix 25G as a papa say valley tip utimi fan ro utimi sa disappear visa pomodi wunya no so ye valley king oba me fia no wana me no se me kokrum na se me bla no wana me no kokroma no wana ye fun fruit no so no ma juice no wom oba me fia no wana me no se me kokrum na se me bla no wana me no kokroma no wana ye fun fruit no so no ma juice no wom 5G drink papa SOMPA FM energy drink yes also when the juice as a papa ne dia chaye dia ba the real chaye no be dalega e do bi ala le taste ya ba blood di damo nyan no fa pafido on the show what you think is a joke tell me aka se joke kai mizu osan hene wadia tum ba bia mizu no 5G Mami na boku na doso ama mi hu pokura bobo ma hura som eye 5G sabako pe abawiase. Now let's go off the on the show 5G. I think okay ASEM MPE NIPA chumatie na dia santeman agya tum no abatom kan na ASEM MPE NIPA no asisisam apo menteme ho ase sa dwumadie wenku a ene yatu ehu asi wo se ye bedi achi ni aboa afoforo de wo ba no anya atrase de wo ba no wanya atrase MPE NIPA memo akwa aba yeja epom te sei nyame adomoko udin de sei ya from George free hin na baye me feel ampa me number 2 ampa ba me number 2 wakosem ne say awde abedan yen makosem ne say be 2.5 years na kasagu microphone ma me be 2.5 years ni me boy bi wo ampa me me fie wo your friend no say your friend keke bacha tina me ni didi nkomo na o se wo asase bi wo ho nam so okay matenti me nua bi so wo Cote d'Ivoire omo bla ba ko mo ton pa bo no mo flame say it's o mo pass asere ato say okay madam fu bi say o bi ni e koto asase no eya ho nkrata ye bi asase no fa hen empatase hen fa empatase trade empatase no okay ti e to asase ye hu bibia wie ye no enti nansan na minu an say onye SOMPA FM ye nko ya asase nso adwuma na eja meni mesin for ekọ se ekoya asase nso adwuma ti ekọ hwe bibia wie ye no na omo se ne ade kire onko akoye so adwuma me to cement eto bibia mo se omo pa nkoye so adwuma ti omo wo ho a omo betwa foundation omo ho na obi ba se asase no ye ne dia enti ono mo ye hehe no omo flame na me wodwum na me gya ya me koye ti me koye na me si fo ne omo so mo de nse kan ya pam mo mo ede ekọ ti me koye no me ne boy si be konti gya asase so na me se na ho na asase ne me ne boy si ni dinko me se obi free enwolum ho pie na wo se asase ne ye ne dia na me se asase ne ya to na eye keke no a enye keke na blawe se fra ne bempon onu su free he onu su free patase wa na me de na mini no na wo se asase ne ye ne dia na me se asase ne ye nyo de nti asase ne to free asase fo nti no wo bibi kan enye asase wura fo na de enkoka oto full plot and a half plot ya to half plot okay nti wo bibi enye asase wura fo na de enkoka tie de e ba ba yi adwuma
ɛna ɔkɔɛ ti ɔkɔ no wɔ sɛ a sɛ dan yɛ si kura ɔba bɛbu dan no gu na mi sɛ ɔdan yɛ wontumi mungu sa nti wo bibi anya asase wura afɔ na ɛdɛ nkɔka nti no ɔkɔɛ ti adeɛ kyeɛ no ɛna yɛfa mason foɔ ɛna na ɔmkɔtu full level no mokɔtu full level no wɔnsi hɔ nti 2 days ɛna ɔsan baeɛ a ɔsɛ asase no yɛ deɛ nti ɔbɛbu full level no agu nti yɛkɔɔyɛ no blocks a yɛtwa ɛne foundation atu nyinaa na akɔbu no nyinaa keka blocks no nyinaa agu motu yɛ ayɛtu yɛ no ɛhɔ nie na baatwa ne yɛnya ntɔe baatwa ne yɛnya ntɔe nti yɛntoeɛ no na ɔkɔbubu blog no ɛne ayi nyinaa aguyɛ ɛne ɔhyee masonfoɔ no ntaaleɛ rɔba si wɔ paapa no nyinaa na wohu nipa korɔ kɔyɛ saa adeɛ no baatwa bempɔn no nka sɛ ɔbaa bɛbubu blog no yɛsi dan no korɔ bempɔn no yɛ hwan ya ɛyɛ ɔmo sɛ maame abusuafoɔ no bia na mede mini no ɛna obubu gu yɛ baatwa na obubu gu yɛ woto asase no sɛn asase no 26,000 baatwa 60 million baatwa etutu duru sɛn ansa na okɔbu aguo wɔne deɛ yɛanto yɛtwa foundation wie no ɛna ɔkɔka gu mu ebubu blog no gu mu nti hɔ no mimi kɔ hu me de no kɔ the police station ti kɔ police station yɛ no ɛna yɛ report nti na bempɔn no so aba hɔ a obeye case ti yɛ case wie no yɛ ka sɛ wo na bebubu bebu ka blog no gu mu no na ɔmo kye no to ɔmo kye no ɛna siadi no de kɔ baabi foforo the police station so emi ɔdɔ kɔ baabi foforo nti yɛ kɔ yɛ no ɛna siadi no sɛ ne yɛ ntena senti ɔne yɛ kɔ tatem na keke madam fo no yɛ de ɛka ho na yɛ kɔ kye no ti ekɔche no na omo twere ya no ase ne ne kɔ hɔ ti ekɔ siadi no sɛ sanitary ya nkɔhwɛ bebe aproto no ede ɛwɔ ne ni siadi ne ede ekɔ na omo bubu ayi bibi asɛ no mani nyina nti siadi no hwɛ no sɛ okay min twa nto me fon so na min kɔhoro pictures ne ede ɛmɛ ne mi twa to me fon so kɔhoro pictures ne ede ɛbrɛ no nti hɔ no siadi no yɛkɔ no hɔ no ɛkyerɛ no na siadi mi hu tibia ɔka asɛm no me frana odine echina ti ada me wa no fra me say Tuesday ye be shia commander na me say okay mate e wo trede the police station the police station na me say mate ti Tuesday ndio na me call e ti ko ni shia oba no commander no shia me shia no na bempon no so di nkofo 2 na bai na me ka media na bempon no so ka on ne de ti na commander say science dia yen ko sia ti ko sia di ni won say menkofa madanse fo nere mra won ton asase no maame no emla na menkofa maame e do mo koye ti mi do mo koye no mo so kotwere wo ma no asem ti maame o mu pie no mete wasase adi ni e me ka hwe jam ko no madam e say o mo be o mo pie na me ntie no se a sanete dia keke mu nkofa o mo ko ton krata emla na me say o da bi o mo nkofa mo ko ton krata emla say so me de me japade no ma se no e no ho na me de okay also to half plot other half no aka no eno asem asisu so wodie ya na bacho de be no kwade wasi adulente half no wonya akurasi na na no wamubu de ono so asi ne de no ende wosi nipa kro ko bubu ye fence bempon wa can't police for so ne bubu no o ne ye ko ho no police station o ka chen say on ne bebubu ye o mu chi ni tum ana eno ma be no nti police ni ka so ma no be ti Tuesday ye be shia o ko na ni police ni say na re no amanu bi ene wo sen say mla foforo abantima no de e mane how case bia iberable why na enti sesia no asem no wo de ko ho a bempon no mbe no adi be say mba say adi be 3 weeks na 1 month efiri wa post for na fro biem ba cho mo mfre me bi omon frɛ me na bempon no si asase no eye ne dia na baton de o se eya busuafo na ho ne nka ho enti bempon no police no ya tuwe ya okobubu no police no frame sata mi susu adwuma bi police ni frame se mi samu atena ala asase a ya si yankoso ni akoso akoya adwuma na se na se o si yankoso no ya di case ni bro no ya hu de ya de o ya fa ho nti asase no ya nyama bempon na se ya nya su adwuma nti ya nyama bempon no fa nti de ya koya su adwuma the police in firm ne kasa sanka me de beto recording SOMPA FM ti ade akyen no e kwa na obubu fo level no nyina agu enti wo de na wonim bibi
ɛna asase no so woto firi asase wura hɔ ɛna bempɔn no so abasa asase no yɛ ne dia okay ɛno ti asase wura no wɔ ha ɔno no betumi aka asase no ho abakɔsɛm akyerɛ yɛn na nyambrasɛm a bempɔn no kɔdi yɛ no sɛ emra kwan sɛ so obubu gu so a yɛ maame kasa wi a yɛbɛhu asɛm no pomasi brɛ enti wawo me okay yɛ hwɛ na yɛ set the microphone no kama edo ba krokro wa kama maame empom te sɛ nyame ado yɛ frɛ wo sɛ ne Meriata jo krufi no na ufiri he ne ba ye fitire dem patase ehwa na ufiri wa na mfiri wo nananom asase so na ate ni papa ma me wadawruma asase abrantie betofiri ho no asase na bakosem ne sen a wo tofiri ho no wo bi so pese wo bubu abrantie bloso no wo sen na japade ba cho wa pa wuye ya yeso nklata bibia papa wa fa ase ne di ade to di ade no na wa kwade ya wo ne atwema nso ne papa nana na wusa o papa nana mom papa nana ene bempon no o papa wo nana okay enti openine ko kunsia ne di ye papa ade wo maje ensa ye bibia ye yesu adwuma ena me beba ase wo pasase ne ye mani bi toye ache afa no aye lady a wo ba be obeto ye di mfie sen ko be mfie miensa anti afa na ko na ho boa so a ko obesi dan no okay yenti o enti wo wa na mimpo na ba se ante besene ko hwe se anti bi we plot no so am sisi abotere se me ko ne afuma mehunu sanso ye nuri hye so nso a mehunu te me ko no papa na me ko na aka kwata ansa na ye duru ehye so na che se wo wudie nim ewu ya diem ena me ko ho na mse na ade na wo bi mpo ye nuri hye so o ma me so de enkwadu na ato hye wase wo boa na enkwadu na ye hye na ye take na mse take ne de papa bi na beto plot me yensa ebo de ma ye no enkoye ne ye gye ena take na aka asase ne so enti tete wade enkwadu na ye de to hye wo maame no ane to hye no ye kwa bonkuma enkwadu na wo ho enti ye ka se ya fuma ba wo die mu a wo boa wase saa ne mese no nam se ne wo boa nam de me yi anu anam de me ja ho no ti wo ma poni adwuma wo mo ko ade a chen no wo mo ba ya wo mo ntade ho wo ma hye no ebubu blog wo ha ebubum anti bi ankola wo mo kwaje ye wo mo twitwam kete ena wo mo koye case ne ye be kire no ti ye be kire no a wo kwaka na asem no na che se wo pese ye ne yakwato de didi bi mu no walezi ne pese nke ye de kire na che se asase na nkasa na abrante no ene wo twe ho manso no adika akokɔto am wadibem ye dibem de nkrata na ba ha sesi ya ye dibem okay na ekɔ post station on ma post fo ni bi ayi nkrata na de dibem no wo mo pese enke ye famla na fire for nso na ni ye twe manso no fire for na totoye na me hwe krata na fire for nkrata na sum wo pese ye sa ni ye futu esa ni atwe manso ena so mfama wo nam se me mfama ni wo pa won sama yen wo sama ye dia me ba ko to wa ye lawyer nso de nkrata ne be ba be kire piem no enswata ne se sami menyi krata no ankire ne de eni asem no wonsom e wo trede sana commander na kan wonsom enti wo mo ekwato aso aye yen won ka ho hwe no se ne wo be ko no akwato anadwuma so okoto aso a wo ma se no na je se sweater na man kwa se wo mo kwa se no ma mfa krata no osusu se sweater no amfa krata na ma police station ho ampanzu amfa ma na nene ye de aba ntin krata ni eti court bua ma ho bua ma ye sa court na mokoye mo ne hefo na kotwe sa manso akola bimpon no ena de wo fa kwabne ayi misa ayi penine ko kunsia edini yeye
yakwa wama PM busane say na there na wo fa ne ma wo so we to kwan wa yese asam ne kwamfia nsuni ansana yehune say opanini ko kunsia no wo da ako na wa yekọ ho yekọ friends ada na de agu prison now yehu kura na wa be yiyen wa se me nsamamu na chese no wo fa ase na di ni di ko ye ekwa ye nti na kire say ya akwaso ye hunu opanini wadi ne dine na aye eni ya ni embabai ye kọ ho ne say black oku ada na wudi ye papa de ensenye na awaje na wudi na sa ka kire wo fa ase say wo fie nkogum wo se me munue mi enko na wa ye kọ ye lawyer ho ye kọ say plus lawyer yi nkola no nyamna me sama wonum enkola ne dia ya papa wonwu ye enkola ne tu ye tirinsa wo wu ye nso ya sa je wo mun sanse ne daachen ebia no obi aha ye enti mun san tu mutirinsa ne aja ye tu ye tirinsa akoye mienu enti asase na papa de ma mu nyina mo tutu so nsa bibia enti sa bempon no ene ha ye ne maame ne nabusua no de asem na o maka a kire no wo mo anka hwe yesuro no obi anka hwe ena black okunsa no penne ko okunsa no odi me papa de no okọ to no se hwe munya ankola no na akola no woboa nyam nam soma no woboa ansa ne ye jaye ye se o penne ko okunsa ni dini ya chimugumu na dabia yakoba ya she da na otwimi enu court na chese court na mudi ho atrantwi no eno ne nchigumu no ajo enti ma me na se die sa na utoma abranti we ehu ni asem ye wo dia ye nya ne hwe so wanye na e die benti na bempon wo ye sa o se asase no wona nadia wo pebia adentina won kana wo dia kwakwato am ya boka awie ansa no aba ni ya beche ya boka awie dia wonka ho enti ye nunu hie so wo ma me dia kula ankodu no de esi ye nunu ho kula ye nunu ho ti asase na toma abrantie dia efi bie ni na je se yo kurufi wankasa na wo dia ni anam de ma no satam no ni ye twemanso no wono kula na boa yeska ni ye twen ye manso ye di be mu Sompa FM wula no na boa ye okay asem ya ne bempon no atwetwe nkomo na asem o ka kire ya ne se ye wo bibika yenko police station ho e police station ene ye bofo tene ko police station ho asemu a efiri mu ba no ode ebeba enti ma mi asase ne de fin bia ni ho court asabu ama enkrata na bedia ye behwe so ne firi kine ko atu ho anamo ye beda asese anwumere frɛ wo ba wai ye da ase okurufi no no hai santini ababa wa mami obenyina chese ya santini ya bofo tene ekọ trade post station esan se the bempon no kan se asem no post station no ye pese ye betu agama burakam nti ye ko post station abrampa akwaba ejo so kadachi empom te say adom dese wano ene trade post station enkomo ba ni film ebaye chief ya no kre me kokoto ye CID no ma ye chia no komodidi a mebo amane ewie me kire bebia me free by no so on so she obi ase ti di se ye kokohu nipa kro no ya edi be 5 minutes and a call ba se ye mra office so e ko na se chief inspector no ko ye oba anam de tu de nim se mame abrantie di na sama betu ye nim eso ASEM MPE NIPA sisie ne menteme ho ase ene edi akire enti asem ne tesei ya krachi wo su gunu musa na se maame na akora no o se opeso odi asem ne kokot na maame ne nipa bi o mo ba ho se o mo wo krata bi a edi adanse ese court abu ama wo mu se court abu ama wo de o mo mfasa krata no emra ana o munye photocopy mre wo na ko mo nhwe no mo fanye statement no emfa nko court na wabo ma nya de a o mo de krata no aba na mse maame se o mo mfa krata no maya abrantie no sisi wakobubu
ɛyɛ papa yi ne dan ɛne nneɛma bi agu asɛm a police for no ɛka kyerɛ me sɛ krakye no ɛnni evidence bi ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ aberanteɛ na abubu ɛyɛ dan no agu na sɛ bempɔ nso yɛsɛ police station ɔgye tum asɛm a police for no ɛka ne sɛ this egwe de nya evidence de ba sɛ ɔno mom ana abubu ɛdan no agu ana aberanteɛ ma commander te ase sɛ den ne yɛ ba ase no krakye ne gye tum sɛ ɔno ana papai rɔba na abubu blocks on ne foundation wa sɛ ne nyinaa nti maame ɛdeɛ na wɔka fa ho me na mbusa ne saa wɔse ne nyinaa kɔ akɔwie sɛ de sɛ krakye nya evidence ansana de obugu ya na nkasa sɛ ɛyɛ ɔno ɛna bugu ya nti evidence baby m na ɔmo pɛ nti ɛyɛ commander ne CID ne sɛ de sɛ ɔmo nya evidence free papa yi hɔ yɛ kyerɛ sɛ wo ne papa no nti ɔmo busa aberanteɛ sɛ ɔkɔtoo sɛ papa no na ɔse da bi krakye na ba n'anim abɛka kyerɛ ne sɛ ɔno ɔmo si ne du ɔbɛbubu ne du nti krakye na ka kyerɛ nti yabubu ne deɛ ɛyɛ krakye na sɛ maame ne sɛ hwɛ sɛ krakye mɛyɛ case foforɔ ɛfɛntia aberanteɛ ne sɛ wakɔsɛ na agyapadeɛ anam sɛ na yɛdɛn na ɔmokɔkyee ɛyɛ aberanteɛ no ana sɛ papa bɛyɛ case sɛ wakɔ akɔsɛ na agyapadeɛ anam sɛ mama ne bill adɛn na momfa asɛm no nkɔ kɔɔto na nokura bia nkɔpie wɔ hɔ ɔmu asom ɔmu ka kɔsi nyinaa ne sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmu hunu kɔɔto krataa no yɛdi adanseɛ no ɛna maame nso sɛ tí wɔn de kɔ court na court ɔda no anaa ɔyɛ no sɛ wɔmfa pepa no mmra a wɔde bɛba ɛfiri sɛ manso bi wɔ hɔ a ɔmo susu sɛ pepa no wanhwɛ yi obi bɛdi bi kɔ akɔma obi ama no akɔyɛ no na evident na sɛ adeɛ wɔ akɔ wɔ mu ne sɛ Ghana ha sei no wasɛm usika so a na wasɛm so a ayɛ no mpɔmpɔn hɔ ɛfi sɛ wei no deɛ ɔkɔyɛ na wakyerɛ mu da bi de asɛm bi ɛno ka ho bi na okay ɛno no wia akɔ wie sɛ asase no tɛtɛtɛ na ne da hɔ no asase no tɛtɛtɛ na ne da hɔ no fire service for no koto ni nyinaa enti fire service for no na tete a ɔmotɔn enti sɛ aban ne aban hia ɛwɔ sɛ enti ase yɛ adwuma wɔ hɔ enti ɔmo no de ɔmo pipes bibia ba begu ɛyɛ chief inspector n'anim ɔmo nkrata ɛkyɛ sɛ ɔmo to asase no yantam no ɔmo atete no ɔmo de abegu hɔ enti na no ɔmo busa ɛyɛ maame ɛne aberanteɛ sɛ ɔmo fa krata ɛdi adanseɛ sɛ court bu ama ɔmo no na ɔmo hwɛ so mfa asɛm no nkɔkɔ okay ɛbɛda ase na yɛ mpɛsɛ yɛbɛtu agya ama burakam apolisifoɔ no din aba mu no na ɛwɔ sɛ yɛkɔtrɛ the post station yɛkɔtie ɔmo ano asɛm ɛne sɛ abrampa ɛbɛda ase wokɔ ɔmo anyɛ poso wɔn ayo polisifoɔ no du baabi ɔmo no nsɛntwerɛfoɔ ani nhyia mentimi nte saa asɛm wei ase wɔmo no asamoa ɛfunu ani abie yɛnkɔ ne straight ɔmo ne yɛne nhyia bata na yɛnamfoɔ bebree so ne apolisifoɔ yɛnamfoɔ bebree apolisifoɔ ɛne ɔmo di dwuma bebree hɔ ɛne ɔmo di nkɔmmɔ a ɔmɔboa yɛ ɛkwadwasa so nti yɛ a na ɔmo nsɛm baa ne yɛka na aduru baabi bata ɛnɛ no yɛbɛhwɛ nneɔma bi na ɛhu ɛkwan yɛbɛfa so deɛ menim ne sɛ ɔfoɔ su sɛ ɔde mmara hyɛ wo nsɛm ɛyɛ ade a ɛno yɛ fɛ sɛ ɛyɛ a ɛsɛ sɛ sɛbe yɛkyɛw because sɛ me meti asisi a ne sɔfo ayɛ madeɛ me ma deɛ sɛ sɛ me SOMPA FM emo sɛ me try sɛ me fa sekan ana me fa ba de bɔ no ana me kɔ sɛ ne bibi a me wɔ ho kwan ɛno kura mpo deɛ sɛbe akola kura na sɛbe won ko school da na do tiga na wonim police mra no kura de ɛno nkwa de obi anim ɛwɔ kɔ ebe so na deɛ tie nie ofo so me meti asisi ayi sɛ me no woni di kasa no baba na me ka cho sɛ twɛn na obehu na de akyi ne wawu a ma no kasa na me ka ayɛ no yɛ kye me mutia sa asɛm wo yiwo yɛ kye me maami papa nye ofiti ya na ɔkɔ asase ne so ɔkɔ nipa ɔkɔto no no ɛna wɔ kyerɛ sɛ asase ne dia to mu mienu na yɛ nkyinwahyew ɛna ɔse twɛn na obehu te sɛ de mekan ampa twɛn na obehu na yɛ adwuma ɛna papa ni kyerɛ sɛ ɔmo kɔ police station no nipa yi akɔgye tum na me de bia no de me kasa asɛm sɛ asɛm a yɛ nsa asɛm no eti na de bia no yɛ na yɛbɔ tumfo aba so ɔba ɔsɛ me nsa asɛm nyinaa ɛyɛ ka na hemfie momfa me nsa asɛm nyinaa momfa mmerɛ me me na me wɔ asase obi ani asase momfa mmerɛ me na memfa ne korɛ ɛnto baabi a ne korɛ da ampa sɛ asɛm wei kɔ police station anaasɛ
asase se bia ko police fo wa omu de wo musika no fa ne kwaya ba ko pe omu de wo musika no fa nyame ampata sabe menka se wo mu ba ya hu bi na no ma bia fa kire eti wa we ya se wa de no wunnim na kwaya hwe ana mpapi nso no obi a ya se wa de no ya na yawde wo mu eti wo ko na no ma bi triste a ya na unya kasa bi uko kasa se kim ne de agina so hey for asem go away omo brafo no go behind the counter police for brafo bi go away ya keka sa akyerɛ wo na nipa ni ne ya mi de bia me kam se Ghana SOMPA FM nipa dodo a sebe o ma fa de mna so mo nsam atwa amanfo se kan akwata babia botuo no e fa dodo na intention bia wom na ma nipa de kwa sa me srapi me se asase sam se nipa me no kunsase na ko police station nyame ampata wa ye complainant na wo asase no magu so no sebe mpredwa se bebu atia wo asemi court abua ba mami na kamene ne dia ke bia me photocopy e dia ko kire wo mo akwan bi so no original paper dia fan ko ba bi sa wo se wo ko na so mo so original paper no kra dia wunti me ka se me for original paper mra na se san ka me na ka me kan wo bia ai Peter bi no mo se friend say ai ba mi mu bodin bi ba ma bi ka wo bodi udi ka bodin keke no se ma mo sai aha it's better say police ni ka say baby akosu agu to bonko ekwan bi so ya na kroma police for mo pe challenge ekwan bi so okay fine fa paper bra mimi ni mo anka me photo copy dia ko kire wo mo no original one no na fe do mbe so mo kan no maka ana be no so de ana aja ya tie ba bi no ma pass e na nyame ampata ko bi kun kura na ya sie be no aja first na ntesa ana sie kura no first ye be obi a me sesa kofa ne ngofa wo ye be obi kura na ye mo bi gina ho ma wuni pa ye ko ofie nipa so enne obi adi huso nkwasasam no wo be ko asia be no nipa nso ko so a won kana no ntumo wo che me ne ye gya me eno na ye huru a ye dia wudi samba di na duabo nipa bebre pe duabo no we so se anyo na papa na me boa okay akwan bi so approach for na esre wo mo fa case ni ko court so mu ntimi ni kura no wodi o mun kan wasam no o mun fan court na maami enko proof ni paper no e wo court SOMPA bet my ya no mun to wo so mo ya ne san kanya ne se enen ko mu din wasam we mo eduma bia ye nwan ma pressure mo gi asam eto ododo we ofoso ne titi ne tietia mo ye sra wo mo mu hu ne ka ene we ka siche we ka wo mu dia ne se asam no ye hu we se ne de we nti court na ka maami paper no maami akojo no court wede kaseka ana boy wede eti unim me chama ade bi ade ne blog no se keke ne se nyo no a wede yan fan sa so se nyo no a bempo no se nyo no a me boa okay se anya aponche na kwose no me boa se aponche ntimi mfa se kan ko twitwa ade me boa anya wo dwan ena kwaka gu me boa se de nipa ti kwa bi so no se mra ye na dwuma wi a na fe sunsuma na pramle me chawo sunsuma dwuma nso de okoye sa no na no so ya dwuma tie mo tie sa se bo hwe me se sa tripu yesu so nkwasasam so biem nipa bia bɔ ne ho safo hene edi nkwasasam se sa akwai wo ye champion wo abusuanim wo ya na se na wo kra nya asam ne nka wo ye nana asante daniel wo ye nana ana wo no abegya na se wo abusua kache wo yo ayi masa me se ba kwasia ye de adan eka na wo nani so okay ade na da wo de asam na press for ne esre wo mo wo de pa mo chaw o mo pa case ni nkokoto na kotu nkobu samami nkobo ni nkro na papa nkobo ni nkro na kotu musa sa pepai na kotu nhwe de betima bo because bibia ni wo betima sa kotu Ghana ha court abai court so no kwa no won tensem bia se a eye court ya kotu aba wanchu ba ye ko sese ni fie police ni bi na sese eye court okay eto mo fan court ne mo ye wia na so se nyon ne se na mama duaba ya djuma do ko se no tie okay why odifo bra wadawroma o ai omro kasembi e fa photocopy won ye sanete photocopy no enne ne kire ya ye hwe se ebeko police station enne so e ka pen sheet no e mani dimu
ɔsɛ polifo na shoot to be say won hia sa krata no court krata no enti sɛ ye maame baby wo bia no mpɛ ɔno a ne ma oju mu die na ɔmfa nkɔ photocopy mo because bla photocopy na polifo na pɛ no krata no mo pɛ no wo gyina so da court sa krata ne nka wo de kokoto nyeye and the evidence ba maame o land okɔ court no ye bua ide ama no na ukoko ye wie so na se de kɔ a afi hu ba bi de befa na do bubu da no en fa da no obi anya metwo by this time obi anya metwo ti wa anya metwo emwa o ni enwe do ba bebubu wai to mi ma yemi enu wate ye mesin tense micro mo obi ba me landre so se bra o da roma hade mfa se mba be kam bi so twum kura gata no kura na o da roma na dua o be ye kama wa samado e mama sa asem Dabi mi matiska koto na obi pese we nkruchi asase se ye ton ho na ma me no adidie kakra wo so abo ni ante se de ne hwe papa bi o pamo abo na fum na wenti man kunu wo baby wonya no abo ne kwa papa na fum asan bra wabedi ne ho abo nso nyo de na nyo de abo nso nyo de eti menya to de fro saje hu nyina kama eti enhame emma bra me de wo ba masase na me din ka je wo se katache me habe na hamia me na me ka kire akasa me so funti bibia ne ekopompa yo dabi mi wura Yesu ni bufu ye no twaba wura so fi ho because hu se nkwasafo wo wiase Yesu hu se nkwasafo ebi wo wiase farasifo ni wiase na die asase kwasa woni ma ha farasifo ko edam ebi wa edawe ndi omra samwa Yes. Bakuna ase dem farasifo. Farasifo mo ba bia o. Fia otimebi wom, asole bi wom. Edem farasifo ayete farasifo. Eta kene ka wo kama che gatem no. Kabra as wajama ho ana. Wajama ho. O da sem na se farasifo. Oh, David. Mama mpeso obusa asem bi wo asem mi. E de busa ma mi. Awada Roma, eda no sasa asem se half. Ana ba kun eno so half bo a. Ena obi asi. Meboa sa nipa na osie no sa nipa na huna na ahon de nya ne dia mama ehon mentase onya ne dia o se ho de nya ne dia me one plot to my team achem ofo so nti se upie na so mamie no upie ba na mamie no akwan nti utimi hu duodi fo just on se metoto na no mebusae se wotofu ana half no se half na other half no so onipa kro na ekosi se no so no kra wasi last me shia ga no ho eno wo se bempon no se on pe kakrama no bempon no bempon me shia ga no asase ne so timini ni din komo ko jemi no ba so be fe no so ko yegun osai to wo se bempon no so on pe kakrama no pe kakrata fere kwamna yeko etibra eniemrefo na mo wiase no this time no omomo pampers because esisi ne wo wiase obi for the entiase because Christo be no beji ni Christian a church ni si ho obeji tan ni ase wase me de me kra betwa so nti yenye se bi obi be for the no ojeja sa we ye boot okay vol to volos okay ni nyina ni nemu I'll tell you sa se we be si na obejeja no we de bra milande hoy eda ho wo de ko ho anadwo 11 o'clock na mesi so na wa ba betwema me ahwe eti to da mu me ni nyamre because kadena from 60 million enya betie sika na le ko to asase ma kobrane na be ka se mi ba be fa mo nya den mo mpe metwema me ni mi nkoko gina ho na ye hwedo ebe ma on so kofa cruise e mo fanse ni kopebi no nye sudan ja se o tata on ma akobrane abebu dai e be swinti ba ko say okay 100 cities e super say 30 cities who told you go on man fanse ya okay
Yanko Dank Eba Complex na Dank Odinupa Sayade na Enura Dank Ede Sayade no Nyamiene no krani ni dia de papa Dank Proke esisi yade ebema na kosesia Dank Antima S eno ye intidi madedia wodi betu ase Dank Stroke eno eye rheumatism sasabro no eye papa Dank Phytoke eno eye koko uyam etim so a Dank Phytoke eno ena wodi etu ase na wodi armawo Dank Vino eno enso eye koko dropa na eno ena se wonomu a ebetumi ama koko no asese na nyoma akonkai ede ama Dank Herbal Tonic na sede wonum entumi entoso na wontumi entibini no Dank Herbal Tonic eno ena wotumi ede esa wotumi etibidie se wonum enye woda eno ti enupa we yade ese na Dank se menka nkyerɛw se ochina wo ye adwuma enuro no ankasa no abusu secha na pharmacy shop and herbal shop bia no wo kwa wo benya bia to na wo de adi wudwuma wo de wo famfidiem na nyoma akonkai edi amawo enam sayade de yefa yani enkyerem ewo Dank obeboa ye pa na Dank Vita ene Dank Gastrocare no ni nyina da edi dwuma edi him abra osa ayewo no Dank Vita no ene Dank Gastrocare no ena wodi ebom na wodi atu osa ase yenko Dank Herbal Complex na yenko ne kotu yade ase patch number 2 woni hybrid school no ena ebo hope yenko ne yenko sai ho yade 0244017556 0244017556 patch number 2 yenko na yenko Dank ho ne yenko sa ye ho yade abrewatia ofoso be ma me da se na asem we say de abrantie no minim se onye akani a mintimi nkyere because yenim asante amamre ena ye ka senso no kura no onye oba anasa wonye ba nananum ena ene de wonom etu womo emaami mu eguo efa ensase ne ade na ofoso be ma ye maami ye na sese watimi agina brantie nachi na waya ade mo na baso obi ohwa anke ba yenim ebi aba ha se no wahini bi ama ansoma ne nkonyo sofo obi ama ha se yeta na chi nso ba omo kokoto a abrantie na na eko we die maame na nkasa na wono madi animu akokot na very unfortunately the entire yamfa krata na wose court bu ama na nto ye kasafonye so no ene se maame no nhye da nim moment no oba no court no de court no efreye no ena sakrata no mukoyi baye nto so okọ be kwa akohwehwe na ofoso bema yenka nkyere abranta na se efre ne sen kwabna bempon se onto ne boase na ensem se ya ne akaka bensem se ya no atwe nuanom dodo na akonse do wa abla wo no mo brenso ye enti wo ye bibia ya wonto ne boase ye se ye hwe obi ho atwa ne de amia ye kuro ade bi wo ho na se wo ye a eya na wanya mfato ho kakra ye tuufo nso so a eya na watie na da bia ya na meka se wiase ase no no obeta mo metri de asi o metri so na waya hansa waya je wa se media obi antimi nya mehwe ye se ye tuufo krampa na wo posase be hwa no wanhwe ya ba bia abekwa akoda no ye bebo bongalati akoto ba bi kwala na ni mo we nso so antimi wo ampanyin se tete wontoma enti wonti so nya no ho mensem ewo abusua na wodam ni mu ozusu ofoso bema yenimu enipa pi na anu a wonom esi so mu fa sa kwan so na ye hu omu biem enti me ka kira brantie ne se onto ne boas na half front no na daroma ma onfa exchange onu ankasa ne nkwa abusua mu asem na ye ka no ai ena ye kan so kan tete ne se ufie ni ne betimia awe wona mu anase yi ene woka o maami gina anase minim se ne nana ni we sei se bia anase ne maami o se ne se wa ne maami ebi omo kenya omo kasa no na mafom kwa so kra no obodi ahonhom ewo ho a omo wo wiase mu ahonhom bone so jensem baifuo bi a wono wo pensemone edi ene honhom bone bi a wo pensemone edi ye bodi no obehu ane se wono masom na afi omo ba abeko atiam nti mesra no wanhwe no wonje mu no wonjai se ye twema mentwe ne se amakora bokora no so ne bo a
efa baabi wo ho betimi asom saa de anum nso efa bi nso wo ho a ya na wuntimi mfa nya hwe wanhwe ya na ne fa na kwaye kora ne bi benya nsafo ye bu ne be yen ka na sema na me ka ne kasa kwenti no onya so no nti na police for no so no yen ka ncho mo so mo di dwuma so na me bansa asem semsi ana na bo chansa de ba ko di afa asko man po hene na piao ni fa bedwako no mo ekandifo eno no bansa asem se ya na mani gye ne ho se ye ni kuro mo na sa asem wo se yesi am se enka eto okura mpo asi dadada enka asi ka we kura nka ensi kola sa asem nsem de ye twema mentwi bi ani ho wo askore man po ne potemti yes na panyimfo nso so a wono mo wo kuro mo ba bi o se wono mo nto mo na asi asem wo so na mo fa ba bi a wo se ye de botoshe no ye fa nhya ho na front onye sa ebekwa akotwetwe nsem pi na na de abon kana komanto ne abewi ade ye behwe de echi na ba bi a wo se ye je edema no se ye ne de anko ade ma mi ta na echi de behwe ne agina sa ase ama me das okay panipa kama komato yem wo ASEM MPE NIPA de wo ba wa ba fie na sade ye maame asi abochi dom no efe kwa obi wo ho a yesi ne nnuanom kura bi bu abonten ho a omo ya de pa firi se omunim asase no omunim asase no abakosem omunim asase na abakosem enti omunim se eyo papa na de ma wo mo enti no omani abrɛ omdi abrantie achi no na abrantie no ohwe wiase ye ewiase pete mu asase na hokwa onka hunu se wo ye nana usua Sompa FM maami a wona na etwe manso yi wanyini cheewo ekwa bi so no wo se ye wo kura hu yi na ka wo kura na se ka ubu ade a eni kwa so ne maami kotwe apo wo asase ho benya safo ye bu ni be yenka na sem se ye me ofosu aboagye a maami kamene ne nkotwe asase ho enen koda bebirabra bo ase nyina no eye kasa bi om kasa tia mpanifo ntia na wo papa eba wo kura no ye wo kura no a wo wi akura maami hu wo ne kotwe manso minima temdidi a wadidi maami minim se de ya wadi na tem maami mo koma tum ye mate ASEM MPE NIPA na mo aba no ye de asem we besi tempo so amankunim di aba why mo kama koma tum ye 3A Herbal Center what the 3A co capsules abadwa so cocoa master na sadro we ene tu cocoa asem na sa cocoa no nipa bia wudidi bia no ebi wo so 3A co capsules no ba bia tonuro etunuro ewo man Ghana biada okwa ubenya bia to colina ke ba dani eba misi heba ene apidank na wo fom kwai na se wo pe bia to a na wa frɛ wa homa trufo we so 0546 107 107 0546 107 107 ye konye koto mizoni operativo 5G miza na yenom sansa wunyina no anom die we no enyamrosa 5G miza no galamse fo na giatum na makase magazine 5G miza no ifri na wotwa yibesim no ye de 5G miza no na magazine said ye be yo omapom den omo ahoden ebegyinagina so bra Sompa TV Sompa FM na ebra ubenya bia ko paabo ene o supermarket no akoton ateso mfaso ompewe na apede he 0246 270 221 0246 270 221 etobi efa edujuma 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 esase ho asem ene kana santimema na ya na eduru ba bia abreho asefum ye papa se asase wuru ankasa akoton asase amobie no hwe de fifiri mu ba hello baby afrefre udi Oforisu Midiani Evangelist Kojewache le kaseti for sasa yenti evangelist enyimrei kakra mitini aka nese abranti na wakwa ko bubu la no edai no onka hunu se wa ma yonko ntwa ankwa usu ntwa na woni tani so inya atemma nse asem no mai bi ka tin che wo se woni obi nya asem na obubu asem ebidi asintu kasa no wonya abotre hello baby afrefre udiebotem frefri wa se kropon yenti opanipa semu emzi shabi de sa o papa wu mi akosie no ni koko papa nyan makoton
Obama say Obama in the state ya yidumi no mojuma zo je ja mo mo. Dem na ka no. E be no me hu akwante kwa de kwaso be je ade. Ah, just say Oba SOMPA ASEM MPE NIPA. Ye ni age ato ye ho so Ghana fa na nyina se ye ntiase mu obi nsisi obi debi. Ye ntiase enti no ye de ma no ebegu TV no so ya no afa no afre why. Yo man. Okay, hello. Hello. Udin baby afrefre. Você waju. Maje so panipa. Me bia ni siri mi ka video ko fre. Okay, ye ntie o. Me de meta ka panse. Abrante no mo ni biana. Ipe bia opisi asafun intention bia aso no won fa ne da. Ai. Okay. Hey. Hello. Hello. Udin baby afrefre. I feel kusi. Oka safre. Brekum yentie o. Ede. Pesa mekaka. Okay. Amekia obeja fo nyina. Ya jo so pani. Dine omana samwa. Pena se na mi sia na ohene ide. Okay. Ameka te aba. Asini mo nti tuma. Nti atho atambo. Yani e kan di. Ni mo a o musa o kan. Mo aye dida. Ontwe no ho mfiri. Ota no e half to no. Ye siba ko. Ana so ho. Ai dada no Hello. Hello. Odin baby afrefre. O fo ni tafafi. O takra de. Takra kono takra. No okay yentie o. Ya so o ya bra che na ti na wo ti ja ya. O ti ti. Esa abia wa ti ti a abia wa ko tun ma nso a wa di fu. De ka bi bia wunti. Idi che ya da no so an sa na ka ya ba ti sa o ko ne bia. Ya so o ne de ka bi di o bu bu ni bia. O ko ko ntia. Mo da fa so ni da ya no. Idi so ko da ko da ba ni bia. O bu mo bi je. Na ko da wo de ni bia. To be bia ni bia. O pa so ko shi na ko. Amen come on. Okay. Okay, you for last caller. Hello. Hello. Baby afrefre Udin. Ya bramo Chirbo Augustine me ka se free akota bonia. No okay, yentie Augustine. No kwase mini abrante ndi wadi nyam brasam papa. Aja we ni de. Me tu ne ko ni se. Omo modern se asem no maame ne beko court senia omo kanana omo ahe aka asem no anya sa dia me de se abante na ahe no ya ne ebi okegi on fanfa itu kura omo litio and the make sasa o Ghana this year what trash ha ne do ofre no enyina ebesie maame entimo kama koma to be na koma to ye mate ebedi akyi ni apa asem no pomasi bre na ye de ama ASEM MPE NIPA wo de ya na wo de asem abrewati do kasa twa to na asem ne ye na ade twa to ne de entwa ye ya na onkasa sa ho radio so yesre no ai to de ontimi mfamo no na yen ko Facebook oba kwa sisi o maye nyina ya dwo ASEM MPE NIPA kriye mo adwo na Rukaya Isaka wase o maye nyina ya dwo oba yen so ye dwo so every friend say o maye nyina ya dwo fo so ene na bedwafo tie yen wo phone so o say ye nyina ye bo adwuma o de free emena ne wo say abrant nkebe ya onjini sika antina mame no so wo mo eta na chinten de be kakran sa pizarro classic baba no kenke so police station nchen wa wono so ye adwuma so ye dasin na sanso na eye benam wo say odifo na de wo kan no eye no kre yemfa esi ase no na yen kan cho so obi o wasem o ha wa mane koda na tete eda no so obi etwe wonsase obi twa wabe obi eti fufuo de afa wachi de awura wanum ana se kwase ebuo kwan so bia no ye ma no ene wasa wo 0546 883287 0546 883287 and 0243 58 another 5878 0243 585878 and now 0552 0955
93 0552 0955 93. Yentu happy birthday. Way every Madam Salah of Redemption International School. Yeah, no, I was swami hasenum. Or call at the Amaya Nuyaba Aisha, Dodwana Freno, Ajia for real. Or walk Kumase Boho Heya. Or send a Kuma Papa be anyone and Ewa would then Yakupon Shra and then Adam Quatintia who Denia Pomidi womb and I was at the Ama Wintino. Happy birthday to Madam Sarese or do Papa Paye Yamipana was at the Ama War. Yanfason Chair Redemption, teacher phoning in teacher Madam Salah, Madam Phoebe, Madam Ablane, Madam a fear. Omo ma Kenya so ya da wonom ase ya choma jasene ni mate yewra ima ya da wonom na akonoba creations owo eye afrancho no nene odwudwi mi styles kama o de ye abom ha se no manie efe pa anti me da na se papa ye oni ti wa mu nyina Nyankopon enhromo kodwumadie bia mesrew bomoden ne kɔ hɔ na onom empamade ne bi emfama ofoso ma no ato yanchia master boat ono so ena duru ba bia opam ta de hyeme ne sa no ofeyie papa Stephen Atabuaten electrician ene SOMPA ha yenkania ho etechema ono ene hwe esiesie me na se nimpon eda form comfort brefo boaten eye ne honam kani ne maame pa ena sabri wafra toi na sabri ne na wotwe dadie no ebekoso ewotano adwumam kwabri east eho ena na wotwe dadie no ebekoso oba pani ama babo dodo no afa na mare babo maame enyamfinchia eduoson baako wafra ne tuma ne tintima na wadane bonkum so eno ntino ne na wotwe dadie no eye defia da 9 June ewo tano adwumam eho ena woto ne safre ejamfo ne adofo se womra na wonko ne mwa Stephen Atabuaten na asinimpon pa SOMPA electrician no ne yere eye comfort brefo Boaten ne maame nimpon ena dafom ka chiri kafra ne maame nimpon ena edafom enu tie ye enkoja kodwa de na wotwe de yenko adwumam na yenkoja womo na womo ka womo ebeba aha ena bre ebema ye de ASEM MPE NIPA dwumadie no asie womo na samoa otene ka odifo pokwa David Obaye ohene yire maame yeboa akua asuama bronya abrewatia Obaye sa ena bema usu kantan kraka na dawroma ena dwumadie o hyehye ne kama yenya bi ebeda producers omaboa eye omadwuma yie papa obi biada konyansa so boaye ema ye de ASEM MPE NIPA dwumadie ebreo ye damase yie papa kufu bufu mpa bema suketua miyi pebre na asa aboagye foso ni tin foso menema pamfo ye kono na House of Faith Ministry Reverend Nicholas Safo wono ena sabe odi nyame asem emu hwam House of Faith Ministry odi nyame asem emu hwam e de ebro foso aboagye menema pamfo ye ko long time